Adigade Abakade Kumasi Jom ene de besi ewo dwumadie we so enya asam keto akra orofo kachire obi sa sompa Asem Mpe Nipa no de asanteman agiatum no wo mo aba no ma ba na so a o ma ba no pabene so metaga tro se aha ena obatempa ni nsem ene enkomode na afutu sem a de brewo no so no enya asam keto akra no so aba pa ho sima aduenu baako ewo sompa 93.1 Sompa TV edi atwago ewo Ghana fana nyina one for me catch we say bronya bosomi etoso edu no ne da etoso aduenu enum enene 25th October 2023 pepi ya na me catch we say wie ya sei aya krupo twediampon basaya domono ene bossa edawei na enipa enenemu na dwumadie bue no obate odifo pokwabra enka omro asamwa agenadwa abrewatia obate neka ewo dwumadie we so chief executive producer ema dwumadie we Asem Mpe Nipa ene bema wusu kantan kuma woni de sheba wode ne sanifa edi abekwaya prekasa demu wono no simprimo bema no ne batakadi awase no kasedi bubomu dia ne wo prumu a enyome vomu no enya sanketo akra bema wusu kantan na dawroma ene wahye dwumadie enya nwumere yenya bi na yede ebesomo na yetunu sre ene abasa na producers no bi ne bansu ne de hye kwakuyaboa eka producers no sa ena Kevin Opambo Ajeman eka producers no na MC aho samrante we omo bodjuma papa wadaroma ena Facebook ena YouTube no uhu Sompa Asem Mpe Nipa ye ho na ye di atwago na online ni nyina da yetumi egira so na ima ewo ho sa ena akwasi Ajeman Opambo simprimu wono ye akwasi safo akwasi safo simprimu bema no kwanza ni desie no wo MC aho obodjuma sa ena Kevin wono oyata Kevin fo no sese ye wo mienu ena nana yaw ono so edi djuma nya asem keto akra school fees omunyina ka ho ena esom kachire obi ena ekoba jase simprimu bema oni David omo adawruma ena behu ya Sompa TV no so enya asem keto akra kofro brofu mpa bema asu keto ameyi pabre na asa Yaw Aboagye Oforisuo ninti Oforisuo me na mte adwam na mde Asem Mpe Nipa ekwo bose asase so kansampiane kampian ena de besi ena epo bobo pata bribribri ewo dwumadie we so enya asem keto akra pokwa bra bibia bokọ de Oforisuo be ma Nyankopɔ dawroma me hoye boni bi anim ene na Osei media fo nyine kokohia ese Nyankopɔ dawroma enche me beja word bia no ya yeden ye basa mu nyina munta machi kuma actors ene moving actors fo nyina no ye ke ho bom ye bi platform kase na ye kokohia ye enti ye de Nyankopɔ daw ase se wode me nam bola so wa de ma bedua fikasiem ene enche minim se Nyankopɔ daw mo nyina buvu to ma bia na che se wa yi wo free futrom de ba mapoma so etenche kura atechim abrotam dasi etianche unya bema ewiase nyina bebu mabaso bebu mabaso se odi ayebeto abanansa na wanya na baso bode ne beba dare o moboto da bi wenya protocol embeto abotefo nyina beto na Ghana fo ato edwadefo nyifo nyina beto aha na jese muso mato kesi eyime omna samo bibia akoko Oforisuo me ho ye ba Oforisuo Nyankopɔ ya adoma me nya panyin na me de omna samo be me deputy so na just unya bibia be mani bi me nyini film da ayo I will tell you the fact post no so no dene na fa tudwa ana just wakai no bra me nyini film da me me no se me nwa koko bibia bokọ de o bibia bokọ ayo panifo se do afro duapa no eni pia no unua bi se bi wanfa ankoye kuke amianche no anko wi ade ne se ya word a se boni chido okay se boni chido asiwa nti Nyankopon moa na ye no
short as say nominating dada afi na mo ba be Nyankopon adum obewi say nyanyi no kura obe ye be yi no hon just ye bomb pa yansa no Germany no was so fort ye be yi no ai ye be yi no why ti bibia boko 28 November yi mi senior no den bie pa eno ye de na ye food and drug authority be patcho no de se apon to afa na nyame adawro ma UTB for te se de gateway no ma you afri da bie se de yi ma firi nyame asema ni mo nyam se so na me yi di me nam mafia no me da no bi no omno ka se fom no de onhu so da obe hu me se Ghana hasere wo se ye nam ye anta ya to so onhu na ba ku bi na ye gate man ba kro me gate man no gate no bia no oto na do bela samanam ko bia gate na oto na dongo ana obebi ade ne to ye no so no eye okay so say on mafia obabi nti oba na mafia na so mafia echiram so mafia on say movie no say we di deeper ho na ye de oto me me che o say mama me ka say me chechi mama me movie ache obi opadwan because me padwan na ko madwan me ntimi ni ene obi nso a o ha ma pa ho na ye de ne to ene obi onim ma bro ene obi a wonim su who saw I get to me. Message I know I Emilia Brobe who soon him soon. And then Nigerians no more one lady because Kobe or born and any soup. Now coffee bit a bread as I get new moving baby on him soon. Now coffee bit is all hinny. Ben or hinny so I'm a said no say get the network get never to baby. Wudi nkwasa se obe fire o no akeka adwache nti aye na just so hini ni don't nsu da don't nsu ono confession no yi nti menua bebe na to na oba ne mafia no ono so mafia oba no any party you know no party oh the party oh kwa hini ni aba mu amo menua ba ono say me akwa bishop short ya say menua pani na na yere no okay enti mini wo pe won ni so den na ugade Nyankopon o ne ma me we na ekwa na e di na chini ada na mka se o de nse gu ni so kaka beba ye ni so ya o ni osu ahomache no osu hu esu bi wa no se na na ni anso apaja osu ahomache no na eche kwa ya so wo me de se bi mpredwa se oni pe bu wa to fo so de ba ko pe me promise me se nyame aduma 28 no mo am ye nwie anya no okay me tratic tia me de bema me mpanimfo na makoja me ye panu want more ag mo baby am no ko azimo wadawro ma okay obi asunya trapia o ye beba nya tilapia no hot trapia no de bu so na se beba no costume no na be provide ana costume Italian wo di waka so for water de fabla de fata wo wa to bia mame me wo ba kokodi wo chinti wo de fa mpacho adwacho ye ko program bia me Matrasa Oforisuo. Ma bi tia bibia boko. Oforisuo nyame adumo na woni abesa na program bi ba na. Se amakwaye was ohene iri jajaja na mde me dem asu. Okoye. Okoye ti ama ni so de we chire o. Ana na no na ebe no. Oya. Tuam se na okoda nim amesa ya chia wai Sompa nkoma o de konso nyame nhira na Oforisuo be ma nyame ayadom Asem Mpe Nipa ya tenase enti ye mo ye ra Dr. Blessed Foster abaso ono Asem Mpe Nipa ne the arrest for the person which ntwana na mu a opesa na basemu opesa na basemu for the niabru arrest for don't me me say na opesa na basemu minim de ntia meka ne papa na kan se ena me say ne dia bo no we arrest for don say when monya for Blessed Foster Asem Mpe Nipa we dia ko ba Redford Onishe. Be the be bra. Afena yi Sompa sika promo star 5 odiko 3 hash. No otwa dia ba beto Asem Mpe Nipa.
Now me say what ya no this kind of man for no mu check. Yeah. Say number. It is *256*3#. So I don't know about to answer very well. Yeah. What's what them be see. So what this kind of 10 cities are no or to me send 50 cities no or say wait try 10 cities. Ucha 10 cities, ucha 10 cities. Odio. Yes, what dim you know. Now, or ya no any panachim. Doctor, the first time on your dear about one call for no. And on only momu chichen walk a crank a crank one and the about to 1 million. A man who can't say escafo is I say, yeah, black pound. I said, medical Jose Kumasiano, aha, who chose Sumra so for it. Right. Who papa. And of course, I about to so many Facebook no more share na YouTube no so more share no more comment my breast semono Yakopon do me and a brebe we back and comments in so at the amount next year do na de down to so fire to ya crowd trip. Okay. Medical catcher telephone na say afutu semo e de ban emuzu and 5G meza and aso yasene and na empempi yenya afutu semo no bi na ye de ebrew and na afutu semo no eyetiawa sa aboa kwakuo kon odofo na afutu semo amede ebrew no abapen na eduru baby a ansa na abo afutu sem bi repeat no na amanfo ka ho asem odofo na afutu semo amede ebrew no yekurekuremu kwa yekurekuremu kwa yemfa nko babia yekurekuremu kwa wa bra yemfa enko babia wo ba na daja fa show trimsa sana wo be kono a wo be kona daja so eno ti mame musa o se edie be pa ne nkire hu edie bai ena ewiase a wo ba ya ufu mu ene pa na ufu mu nyoma se bratoi na wo kai se dabi no ewiase a wo woi ye ba na padi a ye besan akoba bi efiri ba ya na eno ti wodofo na futu sema mede emma wo no abrapo a ye bono eturu babi a moma ya susu emfom nyoma eturu babi a moma yani ensusu emmere ade eturu babi a yen kai se yennuano yensusu anye won bone eturu babi a yen kai ehunu se sa wie yase no eye de ya bana padie na dachi bi yebesa akoba bi efiri baaye yekurekuremu kwa eno ti edie bai ena woye edie boa wunua woni ne tifie edie ena woye edie boa wunua woni ne wadwumam wo boa wunua woni ne wodwomu ana akoda na wokofa no ba yeso omehwe soto ho no wodofo wode ne woye nkrutu dwuma na dachi bo no onya bibia kura ana eturu babia moma yensisi yennuanom saa anoti abrabo aye bono yanka hunu se wo ba na wa oba na dejade a na ba primu nyoma no na se wunya bia ka hunu se wada kamnemu no o kai yemfa bi ensiew efie no yemfa bi ensiew anoti moma yenya nkyere ho no moma yenya se obi di na ade hye won sa na opese wo se no wodofo aduru ba bi ade bi ho ne ye de mawo se hweso a yetiti hu o eturu ba bi a otimu se tofe no da woni mo yetafri hu o yemfa yeso emubom gregrem ebebu ebesei anoti enan futu sama mede ma ono se yenya nkyere ho no na edanya ye ba wiase mapadie ye besa kode firi baaye anoti die ne kura wa ma nwia bia enyeyie anoti ena me ka kiro se die kura u bia no hwese o ma nwia bi na be yi a mane bi na wonso emfefe se de be ya wo kina o mesra de mfiri ho anoti ena futu sama mede ma ono se ye kurekuremu kwa sa wia we yaso no yemfa nko babia anoti yenya nkyere ho no yenya ntiatea no na yenkan hunu se
se krupo twedia pon wa hyewa ni monyam wa to wonsam wa yi wa fratechem adwasi mapoma so wa yi wa firi abusuanim se wonkoto no obehirawo na ebia so abusuanu a wodofo yenye na ye wo fa asefo yenye na ye nwua ma bia omuni adwuma ye no yemmoa wo mu na empo antisia bonten na yentre yensam yetre yenkwabam ade ma afofora wodofo nyame wo ho kwan se wo hira yen ne kokoba se yankwa ye bedi abro na ye gyawiase wo akwa emwa enti fasho otirim se sawie wo yase no ye kurukuramu kwa yemfa nko baabia eno nti ye nyankyere ho no eni watimi wakamu bebrebe no na sayo bam na se ye hunu se ye nwiani na ye kura bibi ne beboa no a ebema brabo no obia sa atumi akona no na kyena bi obi so ankoda obi ankosresere obi na ye kurukuramu kwa wiase wi yemfa nko baabia eye me mutofo pa Yaw Aboagye Oforisuo minti Oforisuo omna samwa Oforisuo dash yencha chief ni ahwefo mamencha me sofo pani sofo jima our crisis life mission lobito amakum one ne ho kani mame ye chiaw ne asolemane ne sofo achu me chiaw pa na se na ho mfa but nyankopon adaroma bibia ba fine ne asolemane nyina ke adu bema bibia obi ade mancha wa na se mama program so ampa ye kurukuramu kwa ke adu beti ase na mnse no be frede na futu se maba oyibo national onso bibia obi a ye che obi bia asafumu like Peter onso ye che awo Oforisuo bema ye kurukuramu kwa de wunim kura no sebe onum tofo amachi dede otonyo bi se enipa da se na mre nyina nse so akokọ no kra na so obrekro nso de Sompa nti ekurukuramu kwa ne de eyade a obi anim na nipa bi ta pretende se esi wonim se wiase ewu kura wo enne me ko Red TV kodi dwuma bi na bibia ka na de me fire no me fa officers mess wono odu a adan egu ho na me hwe dan bi a me ka se ye wie enso se afina amanfo wo ho a inside na wo hwe edan esi wo na amanfo ye mu adwuma na hwe dan adan esisi kwa me mind that taxi driver no de me kono mi busa na sembi na me nyankopon pa nso ubeye saja pade we nyina wie nyame ampata na se wotimi dem emani di afia eye bonus nyankopon aye wadom because in nipa bia oba bisia otu ni kwa kobo ne bra esi ni fie Oforisuo ma ha fie ye pon ameka kyerew a wo si ni fie ne fie no de ma wotimi si fie ni wie ye ne se okoba bia wo akohu plan foforo we nya me fani abu okobia ba makohu plan fo ne asi ne abu de da o wie ye na o siesie mu o ye na dwen se okwa ba na afedie wa bebia no no wadem me kwa ba o oba bedu Ghana obedu Ghana no wantima nsanko bi edan no nso a wantima mie owi owu ajadan ho eno na ya na ye pese ye kire ye nwa no eni ye nwa titru ma no na me ko mo so se ukwa awade na woni be mate na be manya botre woni hu adwonbone na wo ye bibia hye wani munyam a mesraw enye wadwen se eka nko na nko wafiri hokọ na sa ajapade ni nyina ba ye odia na wo afi se wo nso obekọ ana se wo nwa bi asabe wabọ ne bra na wo nso hye baabi bojam se enka na japade wonko because owu a na di na ade na wonya kwani na ade enne ye pndis law kra ba ya adidie se bi udi ade a ekọ wo ya japade na nipa di na ade na japade se bi dodo na kọ mako enne obi eche baabi bojam se ni nwa a waye ye ne bewu na japade aba ne dia me pa kyew wo ba kye bo enoma ya ni wiase Oforisuo na no Saturday a etwa mu woni makuku damfo yakoka na te agu omo so Debi ameka sa asem se yete ya bobrei ya ye kwa ye bai obi ewuso mani yeso osa enyane ba o wosika chen ye okay because na japade a waye oja hokọ no e da so e dai eye adwuma enti ni nyina achi no ya ka na te agu no so ya besre ye kwa ye ba de ekutam nyina na ebeja wakọ one day pe na oja hokọ nso abusa se wachi e de na besi Oforisuo ye kokuramu kwa ye kokuramu ba ye fanko ba bia pokwa bena
Oforisuo mincha maadwa na original Nigeria contractor papa mechia wo mu. Oforisuo ekukrum kwa ne kwasem yetie yekoya buanse nyame ankasa obetanse watiem hey wona eba no oni asemiaka. Oforisuo yemfa sa ne ma wento abusua sebi ye wo wiase ye nwuye ye nantwa ye yensante ye na ye betena wo no mo a na ye behwe se ebi oba ne be free ma na be ma ne be free akokopre na japade sa ne ma no mo ma ye nhwe ne ye nyai pre ne pe wo de ye ne yakopon ye ade na de ohunsa be so bia no ma oni aso emfoni nto se wo nwie bi ngu ne kofre na japade ana se wo yiri ngu ne kofre na japade ye kurekure mu kwa ade bia wo ye bia no hunu se ede wonimu a etwen wo aye afidie minya ba na na makase wo se na wonim se ebibi bedro masane ma wo beto na aka mistakes wo ye ne kurabe ko anye ade bia wo ye bia wo anye very careful a wo be hia etidwunu ho ye ne ekura mu kwa wo hwe ne ade na wo ye no wo bedi bone a ene mesachira oh ene magisi ene mesi one day beko no kokoto amnem eti yenwire ho bonia ye didi yenwia bonia ye tebrere tu yenwia so adwene a ye hyeda prane se be di yenwia bone anasi ye bekum yenwia be yenwia firi ho ye be se na dwuma owura to bo ase o siso pre na pre dodo ye kurekure mu ko bedu mlebi na wankasa na wonsai wo de nyame nku ntemu na wo fa nyina adwudwo wono chim wonse opagya ne mpagya sabe ju sokra no ntimi nyunso ebedu sabre no ye mre eti maye mpre ye ho e fa ni pedua mpre ye ho ye fa ni pedua no enye se de osoro epe embe no no nyame nkoko betimi aboaye so pre mpre wiase ne manyina ma wonim ko brisika onim ko bro obi fie enkotwitwa onua nyantini enkodi unwa nkonkonsa emaye mpamu nwa mfadumam enkogi unwa beyire ana obi kunu enkotu na duro emfa ne kobosom so enwu nanim ase ne wiase yemfa yensam ye nu niti yekurukure mu kwa bedumle bi no mesi nyame won hye da nku nipa ntam saa o wa udi boni na ne wasada de boni no ankasa etua ho ka ti nyame anya adumo ne de ahoma to sisim nyame anya adumo na wona ba kwatwa kohyem nyame anya adu no wani ba kwa abo eye saga krakra yekurukure mu kwa nipa yensa hwenti yemu ye ho na yemfa ni die ene obu ama ye ho se de be ya ye nyina ebetimi adwon be ko nipa na mode nanso yenwie nam vosu yekurukure mu kwa yefa yenwie abrotia Oforisuo bema menas na menchia yetiefo nyina ba bi ajekum adams wo bia no ya fe ne papa paye efri be na watwim yinu ni na asem mitiri mu anso betena ha se no mu ahlabasa na efri mu nte no ye chia no ye gidi ye se ne ho ye ya o maye nte ne nka na Oforisuo bema ye kurekure mu kwa ewiase a ye wei ya ma mepehwe wom ye ba ya mfa hwe ama ye konsoso a ye mfa hwe nko et said the 1 Timothy 6:7 no eka ye no yade a ye ba wiase ye ba na de gena hwenkita ye sanso na ye kwa ye bekọ no nsansa saa na so ya na ebinum refi saa de we sente no oba wiase na opre ahonyade oba wiase na opre tumi dodo oba wiase na eniyema ebema na kwaso ma ya boni din no eno na wodi eche ya na ne refi se odane to ho no woka ne nsam ye nugu ne bo a saa ne ma ne nyina no ye mfa mu ba akokora mpo enkonkoja ne kwan na nanum akanfo bu bebi se enchine wo we no se wo bre wo ho hata se de kura da se bo a wo de bekansuo ai enchine se ya aboba kura se wo ye nkwan a wo saa de bi betumpo no kan tete ane ye yusu yi saa enchina aboba bi ne ye twia bomu kura mpo na obahu se ne ye di nsuo nsuso aye wo ye dan na wo hata nkyene ma na wo ye bo se de kola na wo de bekansuo bi ye ne wo asase so no foso wa kyene bo enti yenka hu se wiase wo we no ye mefa hwe wo ha se nom ma ye mpreja pade empempem fa mo ye bo na ye wie na se ye danija saa ne ma ne nyina ne ye de beto ho ye nsam ye no pe ye nsapan ene ye de beko
na Oforisuo bema amama kai panyi bi asem bi a woka ye Roman Empire wo oprisika japade pempem na so bra ohu se ne nankwa no ayetia na oba bekọ na bofo anase ne bofo nchen no oka asem bi de tre anase de troho ya wo tre se wo wu a ne nsamienu we se no omunhwe na wo mu amfa ne nsatea ne nyina anhya menanim omunfa bi entita bonten na ankofo hu se ne mo obepire ne nyina no wokọ no waba ne nsem empty handed na wode ekọ sika so a wonum entungu na japade no so muntungu ne na no so na amanfo hu se wokọ no wadane de atowo Oforisuo bema yenhwehwe ye japade wo soro osu ne ye fie asase so ase no mo de eya kwantuo enti dan kwa ma no ya hwehwe baabi a wo kra no ebekọ akonya homepa wo Nyankopon nchen emfa na fefede emfa enne eniema hodo ya eni brenti na manfo bi emfa kwambone so ede epe ebretie bi mu obehu sa wadane ede atoho eba ne sa wayo okwasea wo Nyankopon ni te se de Jeremia 17:11 no eka ye no emprempe wo ho entem emprempa wo senya sa moja ne beba eda obeka won sa gubo no na enkwagye no abontini yempere na yenhwehwe yenkwagye no yenya ho adwuma na no na dache ebetimi aboa ye ne yakase ye preprepre adasebo a ye bedane eja emfa yenkosi baabi Oforisuo medie kakra ya mede ma yetiefo no medase okay ye kurakura mu kwa enti yenya nkyere ho ne mpre ho no na dache ankwa ma bi no ye kan yensagu ye boa edan ani sika yina no yemfa bi nwa mnenim o anoti yenhwe ya brabo yie ya namontuo ne baabi a ye nan ebetie nyina na yenwini yenwia ho yenwini nipa ho na ye kurukuru mu kwa afutu semiso drink ene 5G meza adawroma ena ye de afutu semi ede ebre kope bito wayi yo no waponto no ene abadinto no baabi nipa bobo dompem na hu behia se wodi bibi fa wo munim doko no yentomizo ene 5G meza ohonam na yo ya odofo waposo nyina hawo pade a 5G meza mazifo agye atum galamsefo nyina agye atum efiri se ye maame no mu kodwa so no se 5G meza edi o makagina mu pa emo mutumi esore ekọ omnyuma so yenkope binto ebeboa yi papa wadawroma enna wo so yasene ye de afutu semi ebreo 0551 na 31 0551 na 31 0548 na 31 0548 na 31 hello Odin baby a ufrefri Oforisuo Pizarro ni o medodon kinkasu ye kwekure kwa kwekure mu kwa na die so Oforisuo eyepa na Oforisuo ya na mpempi no nipa binum asabi nyame ato mu nsem no Oforisuo ye obinum wo ho asabi woni obi ye bibi anase woni obi dinsa oso a mpempi na dodo na show musika omuwo ana mu dibie bi omuwo a sabi esocha afoforo de nanso so enye no na Nyankopon woka asa yenye anampo se enye no ne se ne fata sabi wo sika kra na uhie nipa anase untimi nsuma wo sika sabi untimi nsuma sika se sika nkoto ade mbra nti Oforisuo ye serese binum a afoforo Nyankopon ato mu nsam no Oforisuo ye mu afoforo na duru baabi a onsu behin obi mu na Oforisuo ye ha adwen omu ye se efiewura fo binum Oforisuo ye titi omu fie kwan omu de tenant fo bi faso Oforisuo na de ya kra omu ye no okay hello ye kwekwe mu kwa ye fa wi asen ko baabia omra samwa mechiao na mechia abuatia sisi de oti sports no be mechiano na mechia tie do gas and tobi chief smile bi owo bia no mechiao na Oforisuo wi ase ba no yamfa se anko ka aye konsan pazinko Oforisuo hwese wa be dobla pa abanya sika ebi apauti so kotu shebi dawo father ni the cockage ya koke kotu bi na dia be show obi wo wa o didi uni ebe didi no na ni ya radio adwuma e mu yi enya una obi e station no obi be ye bi no no so anya ka ye didi a
No time anywhere, you star, a program wow. That's a pet. So I found one of people for doing an Okay, hello. You kure mu kwa pani ofrefri he. Good evening. Majeso. So, hey, Elemania Gio, Betia, Fremu Premusa, name first time. Okay. Okay. You see, Futupa, Yamishram, Yamikamo, Mama Hording. The Bidia, Mania, and for Frama, and University of Bayabra. Okay. Hello. Hello. Hello, what you make? Hello. Hello. Udi baby a free. The fair tech. Etio, you kure mu kwa. Ekukwemukwa, the free tech. Ofosu. Sompa FM. Meet you pa. Free tech. Oh. Ya besre se o fresa anu a. Ya mentie television no. Esa emwa. Emma dwumadie no enkoso se de pe no. Hello. Hello. Ye kure mu kwa. Ofo. I'm Amelia. Ya Joso. Moni mapa. Adwuma das. Ciao mrasa mwa. Ohene yire thoughtful. Ciao munyina. Okay. Ene do for me fe ho papa so. Okay. Na menka mo. Okay. Me adwuma pa mo ye bo na Ghana. Hello. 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 Good evening. Majoso obapa na frefre ye kure mu kwa. Passion mi fefe hankesim. Ankasim yentio. Passion ye kure mu kwa ampa. Se jumbe bu o ha. Yede yehu so ana bi bu ha. Yanka se aba bompa ye boye do watu. Jumbe bi ayeye. Ana de bi ayeye de watu so ntia me yembu nipa yemfe nipa yehwe. Eri se sa de na ekuta ye na ye no ntia mbu nipa be jawo wande. Obu ha o sika o mbu ni nua bi so yewe. Nti de me kan se kokoro mu pampa. Bye bye. No, okay. Hello. Ofosu mama do. Majeso udin baby afrefre ye kure mu kwa. Na na ya enfanko be. Ti do mai ku. Okay. Na do mai ku papa ti ho ta. Mi fi eni ku o famala na sa. Sompa FM. Odu media obe. Na o connect wa. Na that fine number. I the pajo ye ni na ujana ko ko te ye ko te mu pa ya fa ko be ya ina ma. Okay. Hello. Hello. Udin baby afrefre ye kure mu kwa. Kure mu kwa. Make us a free tech. Okay. Me kwa mi junior. We are my first time I'm about so. I see. Ye mo akwa aba so. Akwa ba me dance. Ofosu. Ye. The pioneer futu amade 2 years. Me akola de. Ba ibi am tiemo futu. Me tiemo futu. Say futu no ebe pa 2 years na ya nkola nefo. Enti e damase. Okay. Hello. Hello, Ofosu Mojo. Majuso wo bapa baby afrefre udin ye kure mu kwa. Ye ko mu ka ya so go ba se mi fefe o kwa se. Ti ka ni ya do se. Ye ko mu ka, ye se no ka je. Ye tan ko se. Ai so mo ha no de mo se mo. Ko ti ka wo no de mo se se. E ti se le ga ta do. No de mo se ti ka ko ta. No ka ta ye se. Se mi se ko mo ya. Ti ko ka o ta. I was to be so I know my back like the leg. The bound to that was that was the whole thing. They were the other thing. So you know that's a problem. It's the Hello. Okay.
Okay, yɛmfa baako ka ho na yɛmfa frɛ no nyina ɛnsia. Hello. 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 Baby afrɛ wo din yɛkurekure mu kwa. Okay, Safri. Hello. Safri. Hello. Hello. Udin baby afrɛ yɛkurekure mu kwa. Good evening. Mame majo so. Mumbo Jumapa. No, okay. You better say one so Osimo ene adwuma ha ne ade ofra no enyina ebesie medical culture say afutu semo ye de bre no miso drink ene 5G meza adawroma ena ye de afutu sem de ebre nenti upe miso ni bi ato manager Daniel ewo 21st kene ketwa wo besi sa ena Bikan supermarket abawa sister sewa ewo Anomanyi post office okwa ubenya bi ato Mama Esther ewo Outcome Royal Ventures Baptist University ebua kwa obenya bi amawo saa na Sachi Enterprise ewo Asafo Abinchi one VIP car park no ena edi enhwani mu yemfre na Sachi wa homatufo we so 0246270221 0246270221 kwa chiri kopele limited ewo Poema Ntemu Eastern region ena mekan yekwakwa chiri wo yebenya bi ato 0243329414 0243329414 kwakuo chiri company limited ne manono ye kwa KFK Ju Enterprise enom hotel heya opamangwa brosanim eho ena KFK Ju Enterprise okwa miso drink 5G meza ebusu secha yenkotobi na yemfa eni edwuma ebeboa pa ma mema usika nshobotom aya Sompa sika promotion me mausika na dia shobotom eye Sompa sika promotion o man for do no enedio we no libilibi no labalaba draw no ekoso wabra dwumadie Asem Mpe Nipa no ekoso no a orofo 5 CD na dodo no a wo betwa no eno enebema the greater chances of winning 5 CD pe twabi na nyoma enkonkai emfa emau na code no star 256 star 3 hash eno any code no star 256 star 3 hash yentwabi 5 CD orofo enwumre select Sompa kumase no wate option no beba eba ya Sompa kumase no Asem Mpe Nipa dwumadi a edru so no twabi na ubenya sika atu botom maka chiro se entoma wo wia enkoto no entoma Asem Mpe Nipa yempon no na mama usika de atu botom eno ene Sompa sika promotion no orofo ye kwa koyanum kede yeko ade akoyanim wo ye Sompa Asem Mpe Nipa dwumadi no sisama po menteme ho ase eno ena de beda Sompa Asem Mpe Nipa ye bepe ne pomasi bre na ye de amount ene ye wo bi ka ekremo ene ye wo bi ekremo ene we ene dia santeman agiatum we ene Sompa Asem Mpe Nipa no ye ne otententu se bafo ye boye ntaba mu a ye nam soro ye san enam fom enya asam ketu akra odofo wanya mawunua no me ewro asafo ade wanya amame o wanya mawunua no me asafo ade wanya amame eno ti ena Sompa achade afra se no Sompa achade no ekoso na afi wodi adutwam na omanfo a wadwen Sompa achade ho na nyoma wote ba no sika wode esende no yenyanduru babia so nyame ahye no woni monyam ewo dwumadie we so we ene Sompa achade no Sompa Foundation dwumadie we no ya hyehyɛ ne kama se akunafo afi wei omo betumi aso gya no se enkoda wo mo maame omo papa ewu agya wo mo ama wo mo ayankonam ayajanka no ye benya entade bi ede ahye wo mo odofo ye ma akurafo ani woni bie atumi asre bronya bredia eye menew ns ye hwe sede beya Sompa achade no ebetumi akoso odofo ye ma akurafo ntoma enkata o madagya so afra se ye kachire wiase manyina omutie yen na afiwe yesu kire mu a yenusu beba eno ti ena yesu fra mo se Sompa achade na duru hobiem Sompa achade no dia santeman achatum Sompa achade no afra se no ekoso kama na afiwe uhwe emframa na ebo no a ano beye dene papa ano ti 1st November
bosumi ya yebesimi ya no ema kurafo matwro mu din ema kurafo ematwro mu din orafo wo ba fa Ghana card ka ho afra se no yenya challenge kakra nanso so no afiwe no yebetre ye nkwabam ba nyoma ye beche ewo dwumadie no so no enya asem ketwa eno ene sompa chede no eno ti yenkata madaja so afantoma bra yemfa emu emma kurafo etumi enya binsin koda yi so saa ene nkoda mo maame no papa woja wo mo no wodofo ntaade bia wo ho no koto bi bere wo mo bompa ye gu so wo pro bia mu atoto no emu ebetumi abiebie na ede amaw se wo baabi na wo pese wo de enwoma ebreye ya yede namba no bi ebeka ho na yamakai atu ababa befa se dia frase ye no se wo nwoma bi na opese ye babefa edoso na opese ye befa ye beba befa na nyoma akonkai na momo line no enso eye adwuma orofo onye obi a na betu atomo ni bia ba obi wo se o ene ma memfa msika ne sende preko ni nyina esi ho a momo line no eye 0598 559802 0598 559802 eye momo line no ena maboba ma no edi ebeba eye Tara1 media Sunday kukron emetom na yentumi emfa emmo safoi eho bra wa bra wo mu enia didaso bia bronya biewe eno ene sompa achede no enyoma be konkai de wo ba no anya atrase ma me ma wakwa aba pacho oba pa wadwendwene so kafra wadwendwene so aso wodai asewonim ni nyina ya adwendwene de ato no a ano a wode ebedan ye no eno na eyeye mamisa oba pa memo akwa ababiem da bibia aboko de ma me udin de sei pacho na nakua firi hin na baaye pacho swame yenhwe na o me microphone no kakra ma yen signal na basse mic na emse yen setino kama na enwoma enkonkai enfamai enti Sompa sika promotion no ekoso ene memma sika shobutum ebe yonwanwa na nakua efiri hin na baaye pacho mi fi swame he ya ma me wakosam ne san ya wodi abedan se yen ibetumi aye ablantie bi madam fu bi French jelity ana o ka kire me se me to ade dodo enti no se de me si to ade no wa to asase a oni ni kun esi enti mi susu mi mra na me to asase ni bi ti mi be to asase na mi sika ni half ni fu ana me se na me pekota ana bla na ka kire me se oh eni e to half na half ni ye 16 million ana me se sa eni e me pe na me kwa to me to manyina ere e dia so me sika 10 million na me de buy first part 10 million na me kwosesa we ko to mani nya to anu kura bo ade ma me enye eso mi hia ade no na me ka che bla ne se bla me ma me mo anya japade amai me omobo nti me susu yale eso empa de bia me yale nti sadi a wo de asase no me pe na osivio wo se ne sadi a na se asase no menton na me se sa enie me kwa to me normally bi na me de atwa brush ni bibia me twa brush no 1000 na me sa to enete na me to bo 9 million satam 9 million ti mo ho sa satam su dua na se se obi bom dua ti dua no aka me na me koda agi ti me koda agi a me ba ye no na me ayi fro e se bla na ekosai me yen kakra sa afa drop ya behwe ti ma behwe ba bia masase ni gu me bloss ni gu me ba ya me fa dropping me ba bloss ni gu na ayi fro eni esu na na me su sa be ma fo if se swata be 10 kra na hye na makata me hu nyina me say ayi fro o se na akua me sra me wu ha to bo ase na me se bla ya o eti de wo ye me aye anya abotre na nsu oto na me se why say nsu oto the person na be say nsu oto is the be nsu oto na bloss no way wasim da yo bi adwuma enti do time say me be ye wadwuma mo a me twa bros na bla ya de wo ye me crampe de wo ye me se me wo sesi a why man ka je mabusuafo me kan kire me ma no woni charity nko na muni ma asem enti de wo ye mi eye na me de aja me fa dropping na me baaye no te se de bla ne ye me no me mpe
ɛhɔ na gya me kɔ Casablanca so ame na me to brubru na me nom yɛsɛ nesa te se de me sitie no timba na me yɛ na me sipanyini ma me fro na me ka ma asɛm bi nkyerɛw na me sifie ana to brubru no yɛ dai me nom sɛ me hu hwee na te se mada esaya no nesa me ntimi me nka nkyerɛ obi a me kukura me nka nkyerɛ obi a sɛ ma to asase ɛna me bɛɛ na me sipanyini me srɛw di manim na me kɔ ayi me sifie na se ne tie no se ama de wayɛ ni na me se be somo fa nkyɛ me na ye kɔ ade kye na me se na kyɛ sɛ wo sifie no ama okura maneɛ ma mo bia ma ne me mani na ma mo bia me sister ne na fie no wo si ama hefo me pa kyɛ me si ama me ma na me pɛ me yɛ mu surprise okay enti me yɛ na me kɔ na se panyin ti wo didi matem say ai wo kura wo ye ba lock dodo de bia wo ba na be su sa ade na say bla ya sa wana so ye ba lock bla no ya wusu no de odi adwuma ni gya ba chai na say bla ya wo se me ye ba lock enti wo ka sa me ko pa aban bosia no emme ye dan no enti die ka wo ye mini e ka me hedan na ka ba ko pa sika die atwa aban asase no na ba ye na me to ko hia mienu na me de ko hia no ekototo prot no so say me bo ni dua so na me mo ni dua wo so to kosua mienu kosua ene ko prot no so prot no so na kosua na wo to e na wo trimpo ne say ya wo to kosua so na me di rehura no say wo be ye ade na ama me wo de to wan kan sem bia wo man ka hwe ana me di kosua no te atu enti wo na madamfo no so de wonim say me di kosua no ye dai ekototo ho na me ho say madamfo no fe say na akuya ye de akoto ye shof me de akoto ma shofo no say wa bo ye odua ma se da akasa na mse yo eni se shofo na afra me dia eni me ko na shofo nse ma me akua me ma me di na akua nti me sraw se ni se na aba na shofo me ti asem bi ho ache me mo ni dua na agro na me ya de me didi me di hunhunra no na mse ye na shofo nse wati nti se de wo siti na na o sa ka che shofo no se na ma me ye nhwe ha no yi se no abra wudi kosua ne kono se na brante no waya ade amana ye oya me pa chai na me chai yaw pa no enti na ade kosua no ko me pa chai enti yaw no mu no odi kosua ne to ho no wa adwenim no wan ka hwe man ka hwe sika wande man ka hwe na first one de okan bibi me pa chai first one no kan say me ko ye no ana wo se me meje asase ai pipa no ne enko ohene no ana me de bia wo de wo se ohene me so me ka se me ko ba bi a ene sesi se kramo kra ntiem na me makọ nem dwale na me kọ na ka me duru no ho be 5 o'clock no se na akuya waduru me ho na me se obla ya meduru ya kwara na me boss me kọ cancel na sign na be so obi asem magi pipa no me se dai na masa machi me de meduru nti sawachi na ba me ma ka eska e de afroko na me kọ madam fo no se madam na me bo ndin na me se ayfro me kọ mfa na ayfro seni sese ne ose oboa ma me frɛ ne frɛ na won fa am si yo mate na me ko ne fie ti me ko ne fie no na me se na yiri je na me sister bla ya woy bla sister hwe de ma ya bla ya me na sister ni je no ye din na me se so ko cancel ka kire ne se me na akuya se de wo ye me na awerɛho a me di no ma me sika ma to me nto ma nyina no wa hwe ne ya o hu ne ye bla se wa hye ne dem ene ho no nsuo ho ye nsuo obia so hye ne dem mi koma nim kakra buo krase ne ate se wo kwa no bla no wo na didi wa tem wo di ate krase ne ate se wo be yale de chance oba fu ate se wo jimi abewo wo be wu na wo hu na se bla ya me na kuya ene wo ka sa asem che ne mi shin ene agya me ho nkase nyina me wro me ho e wo nsuo bi wo ho na me santo so nyama na me bo ni twie se bla na bu mi kwasia na se na kuya ma bla asesa roba asinkofo no ma me kwa me ba enti se bla na yemi se ya na ananamo minima me owro hu nyina me wro me hu nyina enti me ba enti owro dan tusa me wro me hu nyina me ho nkase ni nyina ma me wontie de me kan bla ewro hu no me fan se bia wa wro na ne skirt enti me wro skirt no na me tena fom what e won nsuo nim e wo fom ho no se na o se nsuo bi da ho na nsuo bi da na se bla ya se me ka chem se me yo ba fu chimi fu me yale de chance ha so afu me japade ama me dia ene me di nsuo na bodua etu bodua ne sei anto so nyama
ubo Antoine so edin e won su fufuru mu me pache kwa na me boy se wo mra wo moa ai on fe me ai enti wo bo no sei me bo no sei se mi wa fe me japade amame na ya wusu ene wo ka kire me se oba afo ti se me yale de che se da anto se nyama o muni ma asem mame ensuo no me da wo mu ti me ba me nim kakra na odi machi ma hwe ya oba bo me oba wo ma hwe ho na me ba ti odru madam fo me dru madam fo no na wo di machi no wo di machi ba wo oba yale de che se wo ho kase abu ati sa wonam se me to oye na adwe so beto ne nsa no na madam fo no so say e bla yaw na na kuya ye se wo babo no ene mi su pa sa tam de no abodua wi ohun se wabodua no wono so hu de na okan ye wa ka hwe no so ji mebo oba fo ati se wo eti ho na sofo na nam no so a wono me boss ka wa na oye na me kwanam so sofo se munnim na wa obedi akire na ya nso ni gya no wa obedi akire no wo so me de wo ka ho nti me kwa na sofo se o na ba hua na wo bodua se me ka ho me ye dai ene matimi aka wa asem ama na se me fa ho me de me kono se dan me de ne ana me dan dua sofo ne de no ana me bai okay nana kuya odane sofo ni dua no na asase no oto no fa hian kasa fade 16 million fade me pa cha pensuo bi nom ye basisi a ye basisi a prekasa powder yenko tobi na yemfa eni adwuma prekasa powder no medical culture say prekasa dua no Israel ene Ghana ha ene bisie eno ti ehon na papa na mfa so de wo prekasa dua ni mu no enya asem ketwa ene enua bi ni atwetwemu ensuo ene eduro na wuwo mu no ene ade afra prekasa ne ho ene ade aye eduro eno ti amana no aduane no ana se nuro na ebomu no ano den papa sa prekasa pada no se udibi egu enkwam na se udibi gu ensuohiem na se wonomu a emwa hoden no eko enkaye pa ya prekasa pada onza mekika ma no kambo so konde kotobi ebeboa wuye papa emi booster pa eno no medical culture se covid ba ye no ene ekohia prekasa pada hey kakwasi broni krom Canada ni Italy kamrofo na engusa na ye de ya lucky ewo ha eye prekasa powder na sabre mekamfo na media ma odofo akoma no ebom kinkim dodo wakoma no ebom kinkim dodo ko ne ko prekasa powder ebebo oyi papa oba pemfo wani ase ye fi mojani ho wonsa no emojani ho eye anemia mujawe na egboso sa no ansa na obetumi awo ama ba no anya hoden no odofo ewo se wunya mojawo prekasa powder kotobi na nyoma enkonkai odofo cholesterol no eno eye sade agye woni padua no eye aboso eno ena ama blood pressure no eye adwuma no efiri se emoja no entumi ni afurusane ewo entinim eye cholesterol no ena eye sa no prekasa powder ni binom na emu entumi entue etese baka no odofo sugar level no wateke de prekasa powder pebinom na nyoma enkonkan yanko obo herbal clinic adoato adumenu eho ena benya prekasa powder bi dani herbal apidan misty herbal any KNG atonsu ubenya bi ato na wo prekasa powder no hwehwemu pa dia yanko obo herbal na ho ena obetumi achiro mu pa tobi gu so to ho tobi egu wodra so to ho na ton eteso mfaso umpegwe na apede se mu hwehwemu pa ewo prekasa powder yedi abadwa so ya yemfre wa homatufo we so 0249 761 508 0249 761 508 and 0257 47 2506 prekasa pada yekope bi ento 3A Herbal Center wode dupa abadwa so edura wode abadwa so 3A co capsules cocoa master ena mekan for na media ma cocoa etua wotu se tuenie ama wontumi entrance odofo wontumi kura enko adwuma efiri se wo be trance en wa ya adwuma cocoa so na ajo to aboso yi na cocoa no se ejo to boso sa na wa hwe ya sa de nimguase be kan wo ubeyi from abone am ya trudin odofo cocoa eya
yade bone papa yade biada koko no esoso so eno ti uja onan moja firi mu ba koko no na papa isa no usisi no a echia no koko no amama no do so wosisi m dodo udware honam eyo hene koko no na ha adwene sa no me kanfo 3A co capsules koko master eno na 3A herbal center sanduro wodi abadwa so yi amanfo ebon se ma ohia efiri se koko no ankasa no wodofo asietu wani su eye wisi oposa wani koko no na yesa ade no yenko kolina keba dani heba misty heba apidank yebenya 3A herbal center ni nupa no wodi abadwa so no 3A co capsules ni bi ato 0546 107 107 0546 107 107 3A co capsules Coco Master papa na sciatica expert no sa sciatica expert no ono any 21st clinic sciatica eyentrim yade eso sisi efa usirem wona kokoma kosi unase se de besi atwu hwehwim no ano odren na 21st clinic na me hu se yade bi yefra no sciatica eno na 21st clinic ekutia o manfo dodo no na edi adanse se wode won yade sciatica no ko 21st clinic no watu ase deku ede amabwo mo odofo bibidro ena 21st clinic odidi djuma wose yade bibre bia de free utrinwa no kosu nase obetu ase na wode amam laboratory ne scanning fidia hudo pi ukọ wakachia massage no so eye adwuma ne sa yonti Ghana fo agina tum na baso body Aboagye no eche wotwe hu nwi wotwa bosompo ekọ abrochira 21st clinic akọja baso body wa abrochira nyina wo wode bibidro ne tu yade yase 15 branches ena wo Ghana memha Kumasi ahwa overseas one Alpha Radio no ena boho council quarters called junction wo boase obehu 21st clinic wo Domi market enkran ena mekan 21st clinic obekọ no ho sunwane nkranza attachment 21st clinic osinye mini 0540 311 311 0540 311 311 through what products abedwa so True Wealth products abedwa so or the True Wealth Vision capsules abedwa so na True Wealth Vision capsules no eno na ebwa ama wani yade no nyina no ni nyina wotenete glaucoma oduru ba bia wani no eyo hene odofo sede wani no aye zozozo no chese yade na aba wani so no or the True Wealth Vision capsules na ebetumi aboa or the joint fortis no so aba wachi bramo wachi kase ukotodwe waposo no or the joint fortis na ba wo ba watenka ko bema otenka ko eduru ba bia menses no eba mienu ansa na bosome na so na chese nyoma enko yie odofo wo mogya no fia bani mu True Wealth products no bi na wode ebema umogya no enso enim atumi adaho waye kese dodo obesity wo so dodo kone kwate ho so abra wo True Wealth products no ebetumi aboa ema enyoma akonkai ede amao duru ba bia untumi enya wonan constipation no ama uyam no atim enu ntino yanko True Wealth ho wona nyoma ninu pa wode every India memu aba no wodofo amanfo dodo no a na edi adanse yemfre True Wealth ewa homa trufo we so 0206 595707 0206 595707 and 0558 724 302 0558 724 302 True Wealth product and I make comfort na me de ama ene anwumre Joy Cam Roofing Company Limited ye kwaboya daso ye modaso a ye penchance papa woton aloe zinc self lock IBR IBT tile and metal traction odofo irota no no na oda na senso to a onte se ensuoto just wa bie wo prono no na Joy Cam se me kan cho se san chance no nyina da wo bi wodofo wo memma wa kwawe dare a wonim dan so bopa yenkofa wo mu na enchance a beto no nya carpenter ni akwawo enkofa carpenter ni bi e ma ne moda so tutusu ntokoro da bi Joy Cam Roofing Company wo ne memma no dada eno ti tachiman okwa wo Joy Cam Roofing Company Limited akra wo ho sunwane wa Kumasi ha wo ha Bolgatanga Kaswa Tamale ye ho na ubehu Joy Cam Roofing Company Limited odofo edansi ya enuti yenton chance papa na yemfa emmoso 0540 125 816 0540 125 816 and 0551 009
009 0551 009 000 eno Joy Cam Roofing Company nema eno no yenko Joe Apple Electricals odofo what the signal cable abega so yenko to yesi dan na wie de yesi dan ne aboso ewo Joy Cam hono baabi ebenya wo ya papa ne de awoya ne atwe anho anyina mahoden kanea no akoso bon kanea no bi no Joe Apple Electricals what the signal cable abega so abaduma shanti abadun Kumasi Joe Apple ono ena akofa signal cable edi free enkane tema aba beduma desia wo Kumasi papa eni asantemam ha kopa wo ya son na Joe Apple eseme kancho se ye ka wo ya pa dia signal cable no Ghana weda no eni ahwe so na ye de aye na dia made in Ghana no ebeboa yen ama yen kanea no so no said de obetu electricity bill no ni nyina eto ebetete kopa wo ya so empempra de bia da ye de ewo ya efie bia no uko Joe Apple Electricals a ubenya biato underground cables so to bi sana transformers ahodo pi no enso woton bi bulbs ahodo a entwen kanea no ana ahoden no ni nyina da woton bi Japan house on MTN no enedi enhwani mu ewo pizza tafam ho R60,000 dinyame ubenya Joe Apple Electricals ewo ho ne signal cable no ebusu se cha ewo ho yemfre wo mu ewo ahomatrufo we so 0246 90 58 98 0246 90 58 98 and 0543 93 4550 0543 93 4550 Joe Apple Electricals and a mekanfo konekoto signal cable ni bi beboa wuyi papa na na akua enti ekokosi sen pacho no se asase no ofa mame me ko sese meka ana me se me ko se meka yo Martina me de me ba fie ti me ba fie no me ba fie am besese ka no ana mka kire ayefro eduana mabo no se ya wa ma ami ankodane eduana hwe no wo de sika bia ablewa menye efise ayefro no so ne hwan pa church de nam ne so ma me koto prot no do bedi ayin do nam me so ma me koto prot no see you odi manim no ano se na akua waka cha me amaye de mate na me de mete koto prot no mfie se ni 13 years ni me pa chan okay etu okasa no na me kasa ache no se na akua so waka cha me de a mate na me siti so no ba emi yekoda ni dua no ansa na magye bibia so o se me ye oba afo no afa bibia ma me nkoso se me ka de a ene mate me de me ko nti obia me ka hwe ankyere me da obia ni wo be ka kire me ti me sudua na me boye no me sa kokonfo ye bi ho ekobo odua efise ni mani abele na akua me ka se otie me pa cha me tie dia wo bo no nsuom ho aworo ho na kire no me pa chan ena wo san de kosua ne bi ko hunehunu ano no eno anso ho a me pa cha da bi wo sa to aso kokonfo ye bi ho na me kodane konfo ye me ko ho nyina ekodane dua ni nyina na me se me japade efise okodane dua na akobo bi taato me akobo dua me kobo bi etaachi achi me kobo dua ni bi to aso eti na ho so kobo no sei me kobo no sei owusu afa me japade ama me a wo se afra no sei ya wusu ajo so afa me japade ama me dia na no sesa na me se a me to aso nyina kire no na se bla no yekwase buo no wabu no na me se na me bodi dua asa aka ho enti me ya obi a me ka hwe ti me nampampa so na sofo bi frɛ me no se ma me bra atenti na wonam na akasa kasasa kodani udua na ji wo japade ye nyina ye tie so pa cho me modi o se he edi asem na wo ka no bra ha na me sofo mi nim sofo mpacho mabodua o se dua na wo abo nyina wonam na akasa kasa me ka che wonum adwuma wo ye na me se mpacho da bi na o se he wo se sa rubber wo sa to so obolobo school mo 2 cities wa blend wo pre wo japade no enti kodani dua no ne kodani dua ampa so me betra ase preska ekodani dua ni nyina efiri ho tim kodani dua no ene ma me de aba ha se no amse me acho mon kama me na monyi me japade ma me ti se di wakodani dua ni nyina madani dua ni nyina okodani ne fa he me ko ansuo no mu wakodani ana konfo ye bi wo so me ko na me kodani wa na ukogina ho dane me pacha me dane nyina
enti sa o bono de mabusa wo enti baabi a wo woro ho no uko nsuo mo no o kan ne say kan ni nyina o kan ne say o dan ne say nana Sompa FM bla ne yesa no me fie nsuo antoa bo ni dua me kwa antoa na me kan sa akire wo mu te me kwa no mo sesa na me se me pa chan afi sa bla nanim ene ho no me ro me ho nyina na me de bo no sin nsuo be na do na me se antoa na mo dane dua ni nyina e ma me ana me kokonfo ye bi nsuo no so me kan no so de ne de eye nti ba osafo ne ka se me nane dua no me kwa na me se nana se ni se no se you ene sa de a mbedane edua no ama no odi mu ode me kotena nsuo no no edane dua ni nyina no se ne me nko ti ho ano ka che me ma se me nko nhira FM no obeba ho o ka se me nko nhira FM no ti me ho na me se dabi dia bibi kire me se ha ya na me mela emla na monji ma japade ma me enti udani dua no de na wonim se Sompa Asem Mpe Nipa ine betumi agye oja pade na ene se wodi abai me pa chan okay yanko computer so gadi emra CCA yanko computer so gadi emra na yentoa dwumadie Yaba Sompa Achedie 2023 Bible say nyame Sompa pani say obi ko wunyanka ene ewisia mobo enuti na Sompa 93.1 Kumase Sompa 90.7 Enkransa Sompa 98.9 Sunyane yakabo mu se bronye yebema enisia ene ekrafo edidi na yenko ayetimi age se wo beboa yen enti se yesika fatu ahomatrofo iso 0598559802 meeting biem 0598559802 ediya waso yetara 1 media na November bosome no ne de edikan na ye chro ekrafo ni din enti se wo nkransa na wo ye krania kotro udin e wo Sompa enkransa GCB edan mu hwa o sunyane so a kotro udin e wo Sompa sunyane night market hwa na Kumase de ekrafo nyina ba be chro wo no din e wo Sompa ye ni no hotel dia no hye e ye bosumi du ba kono ne de edikan na dwumadie no akasa de bronya bosome ne de to so aduonu ba ko ne bebogya trada na de amode dum ye no ye de ama ekrafo yi wo de bibi wo 1 million ko se 1 million wo de ba to akoko me ba to akoko na de abomo na me de abomo no so eni anwanu ne sa eni anwanu sa di si no so nyame nhira mo pa mo ya de pa na yesika na yentuma so a wo betimi de aba afenso se niema bi ense ye ti se mo eni anwan so a yebeji mo amu ye bi afie twem no emu adanse de mo amunim Sompa Achedie 2023 ebusuafo yamfa ye ho hyem na propose prepa obodu ponko mu ye nyankopon obeyiye wiye Sompa Achedie 2023 ekunafo eni enyanka ne so wo mu bedidi ye nyina ye tie Sompa ya rebe na etete o ha oni say syphilis hepatitis B chlamydia ana odunso na obe memu hihyew ana stroke ana kidney problem na ma na ase atata ana wo semti ukofia efieje edune gidigidi mesrew and know how to work sharp dank natural health complex abamam mesrew ba dank aso ya your machines a wodro a ye de behwe ni pedum ye uba ye fie dro nkan machine na be kire say nipa asimesi fie dro we man ana se rewe na e woni pa asimesi na de dro account they will do su tata share the mawa etu ha na sima hotel mesrew wo fia ent na ho ke screen so numbers na do face sia etu bi kaba dank natural health complex the betu yare so ama ho ato dank natural health complex am to fie. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Fiakoko. 1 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
hallelujah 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 mini adofo a wo hwe me drane odifo Samuel anwo menhia ahemboboa no Ejaba family house ohu haunti ena mami gina ha ohaw bia eda wo so se amane eda wo so eka ena eda wo so yale krankro ena eda wo so otone ayento ana obi na ebu kwase a obi ji wadwuma afiri wonsem oba bi na esisi wa na court asem na se eye die da fam so ama wo wa wo hwe me no wa ye nhira drane odifo Samuel akwankyerega Prakasa ya duaba waso a ne dwumadi wo nipadua biara pomden ene na brabo mu ne hienye pa enye prakasa nko nuaba ne haban bi te se kwunsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwenunu ahodo a ekwa animu yi ankasa prakasa ne sa nuaba yi binom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye dia ye prakasa powder siesi nipadua na abakwa ahodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako fraduane anopa ne enwumre anafa enkodate de ma baako woni nsuhie yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie ubenya prakasa powder to Kingswalk Herbal ne Heroes Herbal Accra Okechi Drug Lane Dani Herbal Kumase Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunwane Kashenkari Supermarket Asantoa Herbal ne Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15-14 Prakasa powder aduane san yedro FD ahwehwe sankratoe mu agiatum Okay yama ahwefo ane atiefo nyina akwa babiem eba Sompa Asem Mpe Nipa dia santeman agiatum ye yotententu bafo se boyenta mamu a ye nam soro ye nam fom yano ene fande asisi semu koso asisi semu ekoso na akua de mentiase ne se edua de wobo a na so peso okodane de onim de pa no wo se wono na kirekirewo ukowuro hu onsuom ho no ukoye no a wo se kodan no ekwa be na afa so dan me hwehwe ma so kakra acha me koye no na me to me ka se mu ni ma me pa acha me koye no na me to aso kire nse be ma bia fa magya pade omo so mu di asam te se de ayi se ya no mbusa me se na mto asem ni su nyina na me de kire omu na me se nana me pa acha me bonso ayi ho no me feel system adanfo na nam no so a ma me ya me bo dua ho na me wro me hu nyina no se wro hu nyina na me se an ono sin sho be na ade fre na me se pacho antwana na me de fle no se sa anti me se ben suolumo asa be bobie ma ade asa aka enti me ka bo ni nyina na me ye bibia awie enti sofo ne ka kira me se me san kwada ni dua no no mbusa me na me sa to aso siem nya sa omo rafi na me to aso nyina na me chu no me se a eni ye beje wo 20 million e wo fa hen no antoa nsuo no mo sada na me ni sika na me nim se 20 million o me dai o mo beje me na me ba fie na me be ka kire me baba ko kapanyin kakala wo ye motokula wa na me sika kara se ni se na mai aye enti mesira momo ame na me de me monya kakra na me fanye ma anko no ho anti de bible so me mienu ana me koe na me to asesa na maba na afa ni menya 20 million na me de ba no mo sisa no mo to akokọ omo de bibia ahyenapo yi na akọ ne koe na e wantoa ho ti ko jira nsuo mu ana me chia me jira na me to anso some no so makoto asem wa kire mo de omo nim ni nyina na omo de be jira nsuo nim no mo kan ni nyina akye okay ento mo dane ne wantoa but omo dane nsuo nim enti abrante no a ye wusu no onim se dua abo nyina wadane me pa cha me ka kire se madane enti me ka kire omo se madane dua no tie se no wo de wo ye mu gidie se ne betu adwo agapade ama wo se wo de ne wo ye wusu ese agema wo me pa cha masase ene me bros just me bibia ese me to foundation ska nyina wo je bibia wanya hwe asase ne so no ada wo ye no se wato na se ya na se mu me jiga na madam fo no me frɛ no sai flo ya wusu si o ma 30 million na 30 million wo je 30 million da bai eno se na akua hwe to bo ase me flow no flare me na me se ni se no se wa bota no wakasa na me de wo flare no na ase ya wo mehia ne ba busumi mienu ni ana sofu bi su ka ho
no bae omo bae no omo se maame se ni se na me se ye kan se mu nyina na me de kire no ele ye fi afo mema de omo anya no no se a wonim se oye obenti na obu nu kwase ya na naku ya kan kire ye omo se ne bo shome so a na ya ba betie asam no na me se sa bo shome so ma betie asam no dia ele ya wusu ele me sole ele me su papa ya wusu kwase bo wa bo me nyina no me ka che omo ate se wonyakopo no me ka che nyakopo no me be ba wo so aba wo ma so aba wo nana so se nyakopo anyama me a na me si nyame kwa woni ho eti kwase bo wa bo me no mama ble e wo ma me. Okay yenhwe na yene yawusu yempusu na homa no na yene no entwetwe enkomo sisi ya okay. The MTN number you are calling is currently switched off. Please try later. The MTN number you are calling is currently switched off. Please try later. Ya usu ahoma no wagene ahoba se woni ebekasa ene se ye pusu ahoma na yenya no yenhwe se benya no a yenhwe. The MTN number you are calling is currently switched off. Please try later. The MTN number you are calling is currently switched off. Please try later. Okay, Frewi anwa na ye pusu a ene se ya wusu omfiye no Asem yanko na yanko ye interview mra se na ansa na no abrewotia ene ya wusu atwetwe nkomo ya fra na ye nya nu enkomo twetwe ekoso no ye bebobi a kire ye tiefo firi se ye nchia ya so enti Asem Sompa Asem Mpe Nipa ye nhye sufa enu ti no ekoba ne sa ene ye bekọ no Sompa sika promotion or for medical catch was a trebi na ye mausika ensho butum enwumire ya 5 CD na doto no a wo betwa no eno ene be ma the greater chance of winning twadodo na the all lucky pass will be twabako ubonsu wadi na nso so no mekamfo se utwadodo anam dodo nsem kwan na ne udia na wadi ko star 256 star 3 hash short code no eno no prompt na yinu beba Sompa kumase Asem Mpe Nipa na nwumire ye na yenam egu apaso a yetunu sre ene abasa mema usika ewo dwumadie we so star 256 star 3 hash ena me kamfo ede amount Sompa sika promotion traders chako pada odofo okay yenko twetwe enkomo se na yemra sisemadu esobepe na yekon akoyanim dokota mema wakwaba mbato fine panipa nimpom te sen nyame adoma ye pa aso ye be na free ba ye enanwumire nkomo twetwen ye ne ye be kọ so na yakope yapom den ho akira kwai jo me da se pa ha baby bia wutie me no ha eye omi herbal center aya so ye no ewo ebu akwa sepase enkran so ye woda akoma post station na chi enti se wutie na se wo animu ha ho ade a mesrew fa me number no ne frɛ ne bra na Awurade Nyankopɔn emfa me so emoa wo enipa so wani ba bifura ye wonsenchani bebre wo hɔ a edadi ewo unipadua ni mu anase wani no eso ansa na wani no ebefura efura ensenchani ni bi na masha ase a me be ebo so ede a kire wo no obu ho a ya na wiem ya ne se de ebo esie no obu ho a ya na nsuo taa nani so obi nsu kura ho a ete esi nani baako eso ana obi nsu kura ho a nani ne baako hunu baako ensu so ehunu obi ho a doctor kan kire ne se ni tirimu ntiri na efiri na adwene mu eba nani eso no emu atete odofo saa wo ha we ni sansenchani nyina no ade a efra enipa dasani nani enu de se bi how ana wo maame wo papa bi ana se wankasa fa me number no frɛ ne bra na Awurade Nyankopɔn emfa me so emoa afi wo bi nso kura wo hɔ a nani no se obi firi etire eba obehunu se obi na eba no cha atade kokɔ ana se tuntum na enso so se nipa na ame ne pa
on hunu se eye kofi anase eye efia odofo eye wanini na edum anase efra e na ebo nkae fa me number no ne frɛ ne bra na awurade nyankopɔn emfa me so emoa number no eye 0550 0550 57 57 00 00 75 75 0550 0550 57 57 00 00 75 75 0550 0550 57 57 00 00 75 75 obi wɔ hɔ a doctor kan kyɛn sɛ wɔnya glaucoma ɛna obi nso kura wɔ hɔ a doctor kan kyɛn sɛ pressure aba n'ani ɛso enti ɔdɔfo a wotie me a wɔ ani mu haw me pawkyɛw fa me number no frɛ ne bra na awurade nyankopɔn ɛmfa me so ɛmoa wo omi herbal center yɛdi dwuma wɔ honam mu ɛne sunsun mu nyina da tie nie yɛdi dwuma ɛwɔ sunsun mu ɛne honam mu ɛnya habanuro no nko na mede sa nyaleɛ daabi oba no sɛ ɛsɛ akwankyerɛ a yɛbɛyɛ ama wansa na yɛde aduru no ama wo ɛsɛ mpaebɔ a yɛde mpaebɔ no bɛtaa w'akyi bɛbɔ mpaeɛ no ama wo ansa na yɛde aduru no ama wo enti yɛma wɔ duro no yɛde mpaebɔ nso so ɛɛtaa w'akyi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo ho ɛbɛtɔ wɔ afei nso so no obi nso so kora wɔ hɔ na wɔba n'ani no sɛdeɛ asi afiri asie no ɛyɛ sunsum mu asɛm ɛno no woba na sɛ ɛsɛ fatase yɛ akwankyerɛ de mpaebɔ ka ho a ɛyɛ saa ɛne ɛbɛyɛ ama wo mesrɛ wo ba no ɛyɛ na wɔtwe mmienu ɛna yɛhyɛ wo omi herbal center maso ɛhɔ no tienie menkyagye ɛwɔ asoɛyɛ hɔ menkyagye ɛwɔ hɔ tienie wobɛtua consultation fee 50 Ghana cedis na wahyɛ me bɔ sɛ doctor awurade nyankopɔn fa so boa me na m'ani no a ɛnhu adeɛ no ebia me bɔhyɛ ɛyɛ sei na ɔbɔhyɛ na wohyɛ ɛyɛ no wode emu bi ato hɔ ayɛ gyinadeɛ na me de waduro de ama wo me woba na me yɛ nhwehwɛmu na ɛsɛ fatase yɛde sunsum akadeɛ ka ho a yɛde sunsum akadeɛ no bɛka ho na sɛ wo ho tɔ anaa w'ani ne bia na afei no waama se na aka wo de ma de abrɛ me tienie o consultation fee ɛyɛ 50 cedis wobɛhyɛ bɔ wobɔhyɛ no wode mu bi bɛto hɔ ayɛ gyinadeɛ ne yɛde waduro ɛne wakandeɛ ɛde ama wo omi hɛba me wɔ bu akɔ asɛpaase me number no yɛ 0550 0550 57 57 00 00 75 75 0550 0550 57 57 00 00 75 75 mesrɛ ɛnyale wa awurade nyankopɔn fa me so sa no ɛdɔso ebia wotie me kɔmpɔ ɛbɔ minimu kɔmpɔ ɛbɔ minimu yɛkasa kɔmpɔ abroni frɛ no goita adeɛ bi etimi bɛhyɛ enipa minimu ɛde sɛ nkɔntɔmo anaasɛ bɔɔro no oba maso yɛ hɔ atie nie pa mema waduro ne bi de sra kɔmpɔ no so na mema obi no ma akyɛ koraa no ɛyɛ 30 minutes ɛwɔ maso yɛ hɔ a sɛ kɔmpɔ no so a wobɛfe ɛte sɛ nkɔntɔmoa ɛwɔ maso yɛ hɔ a na sɛ esu anso so a wobɛfe no toro kaa sɛ deɛ wofi nkunuma no ɔdɔfoɔ sɛ kɔmpɔ bɔ minimu a ɛnyɛ wo ho akyinyi ɛmɛ mfa se kan kɔnkɔ ka wodi bra na bɛsɔ hwɛ me se bra na bɛsɔ hwɛ maso yɛ hɔ no me se menkyagye ɛno nti adenti na wonfa me number ne mfrɛ na woma na de company ɛhyɛ minim no wommɛsɔ ɛnhwɛ ebia stroke ɛde wato fam tim wafa aduru afa wayɛ wonya ho akadeɛ wonya ho aduru ɛno nti wabɛm kura abu sɛ stroke ɛni aduru anaasɛ sɛdeɛ stroke na ayɛ wo maame wo papa bi ɛne sɛdeɛ manfoɔ asi atwa wabɛ no koraa mpo nti no wote nutɔnfoɔ anaa enuyɛfoɔ nka wɔ afidie so sɛ a na wobu afu na wakyi mo fidie meserɛw wo maa mama kyaagyew adɛn na wommɛsɔ nhwɛ tie nie wode stroke na ɛde wato fam tim wano akyea gye sɛ wogya wo nan ansa ne yɛabɔ pampers obi kura nso wɔ hɔ a ontimi kura nsɔre nante a waka kɛtɛ soɔ obi nso wɔ hɔ a stroke ne kyee no wanya aduro bi ama ne ho yɛ ne den so wɔda so kan wɔ mmuhwɛ agum fa me namba no frɛ ne bra na awurade nyankopɔn fa me so ɛmmoa me se omi ha ba me di dwuma wɔ sunsun mu ɛne honam mu ɛno nti nsuro akyere kura me nsa ntaagye ubetua consultation fee 50 cedis na wa hyɛ me bɔ na abɔ hyɛ no wode mu bi ato wa yɛ gyinadeɛ na me de adura ma ne ahwɛ wo na wɔtwe mienu akyi what you say me number no ɛyɛ 0550 57 00 75 0550 57 00 75 0550 57 00 75 afrɛfoɔ na mo frɛ no
me kasa wiya na ma frame na me ne ma kasa tieni se me kasa wiya na ma frame na me ne ma kasa o mi heba doctor Nyankopon bie mani enu di sa o frame a na se otiri ye nyame ka ho asem bia kire me a de mahunu ho no meka ni nyina kire opepepe enu di sa o frame na me ka say hey odofo nyabotira na kire se wo de wadi loto ne te se ho nsem aba meka ne se de tie nyina de akire wo yesunsum ne honamu na me di medwuma eni enuro nko na me de ye adwuma nyame abie mani enu nti mu a mo frefre ni nyabotira bi kura na ho nsem bi wo ho a esefata se nyame bie so kire me na yade no kura na wo yade na na ha na ha no akade bi wo ho a me mama se wo ho me kire no fie ama wa ye na ho ato enu nti ma me nkasa nwie na frɛ me na afe ye nhwɛ de nyame nso so be yo afe no bi a wa wo ba akora ne ntimi nante akora bi wo ho a wasensena ye bawe se de stroke wa che no akora bi wo ho a na no teni nsuo akora bi wo ho a me se wan kasa mpo wanu ho se wo no nti odofo se wanu ho se akora no wo no famina mba no frɛ ne bra akora bi wo ho a se de wa ye bawe a wontimi nante no ne papa kora abu se enye ne ba no because ye de nkora beberebe apamaso ye ho ama wo mu papa no mapo mo bet wo mba ya me ma wona duru a wo mu sole nante ye no afi wo no senam ehwehwe wo na chi akwan enu nti ma me wutie me die nti me die gina ma me fo so ne se enkura dodo no aba me ho a nyame na me so am wo ma nante ye no dodo na no papa mo reject wo mu entu so wo mu ba na se nyame na me so mo mu nante a na afi wo papa mo ani aba wo mu ho endi so wo ye maame wo ye nana na se di akora bia begya akora no wentimi nante wanu hu so wo akora na ka wakoma to yem Nyankopɔn de ma ba bedomo fa me namba no frɛ ne bra na awurade mfa me so moa wo what you say akora ne bi wo akora na doctor kan kire ne se nani enhu ade me ye ani hu adwuma akora bi wo ho a doctor kan kire se na adwene kora no enye ye tie ne ye etirem adwuma ene Nyankopɔn fa me so ye o tene fi atwen de yan gede ye bai bia wo tie me maso ye ho no kora no se de wo wani no aye no wontini ma stroke no de wato fa mabubu wini boafo a wode wo ba ese fata se me ma me nkura ba wo fie be hwewa me ma nkura na ba afen so no so pese otumi ankasa mase a ye be yan hyehyeye na me ankasa ma ba fie abehwew enti odofo fa me namba ne frɛ ne bra fanse bi nyi wo ho ano me se wo ma ama ma charge wo ma ama ma charge wo o consultation fee ye 50 Ghana cedis na wa hye wo bo na abo hye no wudi mu bi ato ho me number no 0550 57 00 75 0550 57 00 75 se ope ba de ato na so a ma me nkire wa haba bi ahaba bi ye friend bowo ma egu achi ahaban ni din no ye friend bow ma egu achi eye awo aduro obi wo ho a eba na awo pe no eye sunsun bi na eha no se ye sunsun bi na menua ba eha unti na untimi ngomba ensencheni a wo behunu ewo ni paduam a kire se eba na wo wunya no eye sunsun bi na eha wo ensencheni a edidi suonu bi ni de kire se eba na wunya untimi ngo no eye sunsun mo no eye sunsun bi na eha wo obeso daye no wa wo bebre e kire se wo sunsun mo wo ma enya easy so betime nya ba wo physical obi nso so ho obeso dan na obi ene ne da obeso dan na wudidi na wutwa nsuom sa wo ha we nyina no odofo se we wo ba na so dan yeta huhu sa we say na even aware ho ye odene o ware nso ne asa ka wakra nso a ema eba ho aye odene enu nti fa me namba no frɛ ne bra me say bo magu achi eya wo aduru na me kasa me kire ni say ya obi wo ho a ekwen ye fa so ye no kwen ye fa so nom no ohun enu nti so pesa me kire wa wo de frɛ me namba no na me nkire wo na sa wo de no me na wo kasa na se sunsun sam wo mu de a odofo mema wa ba bia wo tie me wo te me nka wa amanone se wo amanone ye betima sende aduro no bi ade abrawo ana wo Ghana ha na se wani no afira aye kodoto ana stroke no ade wato fam oyade a no odene a me bebe metima ma me nkura na befia behwew wo be so otuma senso a ekwan da ho yade bi se pressure diabetes se wo tiem na se pressure ne diabetes wo so a eye so easily say ubetima nya stroke ana obema ebetima free wonsa tienie bema so obema awu obama enya adwuma na se diabetes any can say pressure ewo so a odofo wanhwe ya obenanti anono mema aduru saa obeka sa aduru bi eni ho ewo se ye treat diabetes no na ye treat pressure no e de afiri so ansa na ye de mema aduru aye de be amount
and this our pressure or diabetes na se obema ewu a ye viti prekopa no mema duru fa me number no frɛ na bra na ohawa abawura ni pedua ni mu a ama wintimi mo adwuma wo mpam no memfa ho aduro ne ho akade ma wo oba na se yesunsun bi na taachira ye yesunsun makwankyerɛ de ama Asem Mpe bonso de Mpe bo taawachi de ntima ka Mpe bo aka akwankyerɛ ne se ye akwankyerɛ wode ye Mpe bonso wode ye ene habanuro no so wode ye nyankopɔn wode Mpe bo sayade wode akwankyerɛ sayade ene wode nubran so sayade o me number no aye 0550 0550 57 57 00 75 0550 57 00 75 last one 0550 57 00 75 okay yeni Omi Herbal Center ena etwetwe nkomo no de ade hia no wochena obetu ho anamon wa bra ye de number no atudwa no Fredokota pani na haubia no adaw so adani konua no Omi Herbal Center onyi emfa emfiri so ye ko akoye ni wei ene de asanteman agye atum no omanfo ha nipa o omanfo nipa pa na asem we no ano edene ya pusu bema usu namba no a ya pusu na homa no a na yehwe enkomotwetwe a wonne abrewatia etwetwe ye no bedi kaka kyo se ye chia so etiasem sa na ye hye sufa maami ebebo na mane no yatu ho anamon ene abrante no atwetwe enkomo ewa homa so na abrabrewatia ene no etwetwe nkomo no odofo yentie nkomo no sedie esi ekoye traders chako pada odofo traders chako pada say men kan cho say ye fatete atempo no so ye fatete atempo no so dia eye bidiewu chako no eye bidie ne brofo din ene chako no traders chako pada say men kan cho say se wo kobo supre no kum wura no a hunumbi ennom trader chako pada no ubo wiesu anumbi ni nyina ne se wo bo aduro no de bekɔ mu no ebekɔ akoye poison toxin alternate peduanim enu ti so onumbi a ebeboa papa na wo bo na se wura no enso anyini na se ebi keka honam a wahwe a honam behwane enu ti fa bi gunsom na fa edware bema akatima kapia gro no ani gye ho na wo kɔ ensia ni so a wonu maduro ansa no oba na da eno ena trader chako pada se kan cho se wonu oba na ye bibi nyina awie no no trader chako pada no bi enom ebeboa wuye papa cholesterol na juni padua na fa ema wuntrinim asisi num trader chako pada odofo woyem no enye woyem no enye num trader chako pada wate so obi dia wudro kura agu ensem sanom a odofo so no wia num trader chako pada hangover chill trader chako pada ebeboa wu ye papa edro no wanum overdose num trader chako pada na eye osapadia yanum trader chako pada ebeje yen na aboye papa asoko mampon Pentecost asore no enchen hwa na ubehu trader chako pada enunti over the counter for no draft store for no munkoto trader chako pada no bi na monton enteso emfaso ubenya bi ewo Freddy Menseba Danny Heba Apidan Kolina Gaba ne Missy Heba ne Blazer Rekwa okwa ubenya trader chako pada ni bi ato yemfre wo mo 0243943413 0243943413 and 0260898914 0260898914 yakọ nyeko betrede chako pada ni bi ebebo yi papa yakọ nyeko tie enkomo twetwe ekọ so ewo abrewatia ene brantia mami eto asase no ewo no ho enchen no kwena ye omni se amane ta asase na ka me ye ho adwuma hello na why not amam ta asase na me ye ho adwuma ma no wo o ta asase ta di nsu land da bia enti tama ka se nje no ye na nsu no etie ye enti nsu no to pa na ka se onya abote na me ya dom na nsu no tia ne ya ye adwuma ne the safi no no ensuo na eto ya se de disia ensuo to sa no afi de me ba this kwavante ba me ba ya me nsuo ametu na bula ametu me ba na obi abobo kusu egu ho na me friend temo fo nso me se ade am se ma me bi na
aba do bom dia se ma ye na yi ma je ni sika me nyana adwuma na mse adwuma ni yes me kwa no bi husband na mso metie enjo de to ndi menya se menya de adwuma ni menya nde ana frɛ na tista na obesi ne so no ko na nim ko na nim aso de ka tista ne se asase na mde ma me nche ho yesu asase ana me de ma no na mse me no hino oba ho bi na mato ana do obesi ne so ho bi no fa to na ma to ma edu ka asase mo kire me ave ne tete ana tete nya so mpa asase no memfa na asase ska ma no ene ne nyama e ma no ndi okoye list at the buy ni list ni na akosi 60 million so me fa ni ska ma no asase no ton is saying aton 14 million. Okay, I feel be mo mpacho. Okay, this is me you know. Acha. But this is about the 7 years. Okay. And no kokosi you know. And I'm ka isano. To me no say me ka isano dey on the count the brain no the brain in kakra. If you me chetu ala isano na wade. In this kind of call because and say wa bonu dia. I say what this kana issue kun. Namsa. Na wa bo dia say issue ya jibia na oji scan issue kun. Na let's know ya ba say me pia sika na kwa be na me fa so a. Me pia sika ama no. I stand on the one Swiss academy na me pia ndo ndo ni no opedi abro. Na so okay. And I'm Jan, e jama sele konkon ho a. E di na nsan wo dem ko address station back on frame na mchichire mu chira wo mo. Na mtam ka sa so ka so 20 ya ton da. That is scanning na am system ni no ka so onye no. Ya po anu. It is why ready and the station when I'm the sika abre no. Aka jo radio station for so onye no oji interest. I said the am say oji interest o discuss ya am say me fan to enya adwuma. E na wa kan o so mpe bibi antibi e obi na lesi obro no wa nyina. And I'm this coming out also a Bobia, and doing this can. So, you know, what would be a concert, consider that. It is also a Bobia, and when you can fit of Mato and to this car. A disc of interest baby, and I'm finding it, Emma. A dear, my to one amount, and I say, confuse, a color of assembly play, not pass by your moped, a woman, Yam Lambiano, and you are the bias, sanity. Okay. Asem bema wusu ena yene no atwetwe komo wa maso oni abrewatia na se na wutie ye mame na akua wose asem no so kosa sofo bi ho ema sofo no so nimu asempa enye sofo no sia na kajetia no sofo ba ku bia na odi asem no so koda no wonimu asem no abrewatia so ne sofo no atwetwe komo opene no ansa ne benya ne no yene Osborge Enterprise atwetwe komo sesia odofo ye kopa TV papa ato wate Yempe TV papa entohe kumasi kropoma omo ton TV doso nyese mi se obi adwuma omo fo ton TV doso papa nanso na nwumere de metumi ade ne ho adanse de metumi akase ukoto ni TV a unya asem TV bi wa ukoto na udi duru fi aso na wotwe a na laya bedem debi wedie eye Osborge Enterprise UK abrochi mem na wofa no nyoma no efiri wo se Samsung LG and Philips nko asa nyoma we nko an woto enyese wo kofefa TV bia no dia ba bebu amafo debe efiri se wo dwen ne mafo wo dwen wo ho dwen pa sika peden enu ti wo to ade ama nua to ade papa enu ti enu akọ UK na wakofa hotel rejected TVs no na de wo store so no a wo mo emrofo no say time no apa ho enu nti no omu yi e de ababonten no eno na Osborge age abagana TV papa enu ti Osborge se men kan kiro say seka TV papa de a fo ani kire na kache eho na benya TV papa inches ben na wo pa Osborge onya bi emma wo TV ahodo inches no na udru na ho no a TV no efe papa odofo dia wudi boda ho no na dia wudi esi o stand no efe yipa Osborge se ono ene betumi ama obi na no ti se ye kwa abu akwade a eho na Osborge owo twenebu akodua sukuu no JHS no ne no ene di hwanimu sa na Dr. Mensa fam ha no Aston Tasi rank wo okwa ubenya Osborge Enterprise si eka TV papa dia oton TV papa no kwasem retail ni wholesale nyinada oyo odofo yemfre Osborge ewa homa tufo we so 0244 363 663 0244 363 663 and 0277 788 845 0277 788
845 ɛyɛ Osborge Enterprise wɔno ɛna akɔ broni krom akɔfa TV papa sɛ wɔde brɛ ne manfoɔ na ɔmo atumi ahwɛ Asem Mpe Nipa kɔ Osborge wɔno ɛna bɛma TV papa na watumi ɛde ahwɛ Asem Mpe Nipa yɛnkɔ na yɛnkɔ tie kɔmɔtwetwe a ɛkɔ so sɔfo no ɛne abrewati a ɛntɛm yɛtɛ no sɛ nana akua no ɔyɛ me ba ana bɔsie no so ɛyɛ me ba na asɛm no yɛdi kan de bɛto m'anim no yɛ nana akua ɔno na wɔ 5 ne yɛnya ntamfɛ no mfiri hɔ nti nana akua bɛka kyɛm sɛ wɔde adwuma bi ama bra yɛ wɔdua adwuma no na ɔmpɛ saa nti mekɔlɛ frɛ owusu no wayɛ ɔno na sɛ amonton sanfɛ no nti wɔbaayɛ no na mene gye nkɔmmɔ sɛ sei na nana akua yɛbɛto m'anim ɛwɔ sɛ ɛyɛ nokorɛ saa mmerɛ nso na ɛyɛ 2016 to 2017 mu ne nsuo tɔ paa nti ɔka kyerɛ me na ɔka kyerɛ me sɛ baabi a adwuma no ɔnam sɛ okee ne ɛmoa menkɔhwɛ nti metuanamɔkɔɔ but na hɔ no nyɛ asase a wopɛ sɛ saa but na nsuo kakra mfi hɔ ba na ne nsuo so tɔ nti wɔkyerɛ me sɛ sɛ wɔsi dan no a na me ammoa a biribiara bɛtumi asi ɛbɛbu because nsuo tɔ kekɔ nti maame ka kyerɛ ne sɛ nea ɔntwɛntwentwɛn so kakra na kɛsi a na nka wasi because pɛsa no de wɔde bɛma no kyerɛ sɛ ɔno no nsika akɔ akɔdim no ɔha no nti wɔde pɛsa bɛma wɔn a woso na ayɛ mesi nti daa no bu a yɛbɛbɔ din ɛyɛ fɛ sɛ yɛbɛbɔ din nti bɛyɛ bɛta sɛ wɔbɛma daa no anya ahoɔden no ayɛ fɛ nti ɔntwentwɛn so kakra na nsuo no ɛnkyɛ bare wobɛtae a nsuo no tɔ saa ante to buonya nti ɛbaa no saa no na no n'akua so bɛha no na meka kyerɛ bɔsie sɛ mesrɛ no ɔne nka ɔnsate no yɛde ɛnsi na n'akua so kɔpaa nneɛ nyinaa ne aboɔ bɛgu hɔ nti ɛbaa no saa no ɛma no n'akua nya abufuhyɛw ka sɛ ɛne ɛdaa no ɔmpɛ nti ɔmfa no sɛ aseɛ dɛ ɛma no wɔnya ɔmfa ne sika ma no ɔmpa asase no ɔmfa ne sika ma no ɔmpɛ because ade no ampa so na ayɛ de akyɛ kakra because of na nsuo so tɔ nti nti mpasɛ papa wo kyɛ a na akyɛ no na adi bɛyɛ mfie bɛsɛn wode memfa no sɛ ɔtɔ asase no ne berɛ no a na wonya nyɛeɛ no wode w'ani kaakan a wokɔhwɛɛ ne ɛyi na ɛde bɛyɛ sɛ mfie sɛn mede m'ani kae aho memfa no sɛ saa mmerɛ no memfa no sɛ na adi bɛɛ abosome keka kɔ abosome so bi saa 7 months na keka kɔ 7 saa mmerɛ no so ɔhema abɛkae a saa mmerɛ no na nsuo tɔ pa na nsuo no tɔ sɛ papa imi na mesa ka sɛ go do nya botere ɔyɛ ɔba ntika bɛdi ne deɛ ɛbɛha no nti yɛ saa no na atwa ne bufiri sɛ akyɛ papa na ɔbɛbɔ amaneɛ na mepɛ no ana na atwa mka sɛ kuro nya botere account baabi akyɛ ɛna msɛ okay sɛ sɛ ɛbɛn deɛ na ɔse ɔmfa ne sika ne bɛn ɛbaa sɛ ɔmfa ne sika ma na mbusa na atwa sɛ sɛ sika hyɛn na ɔbɛgye na ɔsɛ ɔkyekye anwea no ɛne asase nyinaa ɔbɛma no 60 million. I can use 60 million. And I'm a free bossy. And I'm the 2 bossy. The new 2 bossy anymore. My can make a suspect. I bossy like us. I don't make us right. And I bossy and say, yeah, that's what you see. And you won't want to make sure who sustain or has it. But in another kind, I cannot say that I don't sound caution. And anyway, one pet. Now, the catcher says, "Both here is Canada, Mamma and Dick. What about Mamma and Dick? Or Kubia, or Peredia for Kubia said, maybe I'm also from the BTC Canoa or Bubudia. I'm an Yaman. So to be also about Diana, Diana. That, of course, I'm a family catcher. And I can we Nipa or Yata. We need perfection, and take a cleansing America. And I piano Nipa, not a Panasam, and also Panasam. And the army, I'm going to be a smart cause of a baby, but you have for some. I can't start him. I'm not going to catch you with on person. On person cannot, my man, I check on your back. But anyway, it's 100 canolas. No, I can't carry you see no her, and you mean to be man to wolf with it. On person can mean something. No, so. If he
me na akua ba chance atie me say me gi sika na aduaba no ho me da man so so to sa ko katre ne nya ba kwa nam so ma nya problem so wono so dia obobo ni dia ama onu asa bebo mama ne nti no me katre bo say on pere ni say so this kind of a problem nti am wono so katre say na pre o si busika nti man de na pia so ra ni hu na say eko si say me si me dey am me tuba no say mo dia so me nti dia me no fa ho no. Okay. Okay, Ezie. Me fa ho a. Eno so sa anti. Dia me ni fa ho an. Ti se ko si. Ma me ne dia di tro mo say asase no mpe biem 60 million ne ne ma nyina ne ne sika wo dia maka penteni nyina. Okay, ya tiene. No me wa no anya na ne ho dia na ne gu ko no. So no na bo si ne de to e fam ho. So or the to fam ho. You know, na pia na ba ya no. Dia system million some no. System million some dey kai. Dia mi no wana no. Sika na wo ho. Okay. Sika na 60 million na wai. 60 million dia. Ana me ka se na pia ba ka. So the scan brand me some from anwa. Sika na ho akwa ho ade obobodua. Obviously what the brand sister na sister na kwa ba me ho. Ela ka te ga sem na nekia ka sister na so dia. E ko bo si so the scan brand no so onye. E ba me ka eni obi awo. Sika me dia me ka chance of Vankoto Bank. Okay. Ose sika no onfa enkoto banki. Na nakua mame musa o. Eduru ba bia obufu a ota abobodua benka sem no. Mo duada. Te asem nkwa. Mo duada. Asem one ya wusu asemi wabodua hodo sai. Mo duada. Ya wusu de. Me flare so me ma mo dua no. Me ne se. Me flare. I flo. Said ye ya waye mi amabodua no. Oji dua sika na edua le benyam. Enti nji sika no. Eti so omo pa me yakoda ni dua ni nyina sa na ji sika no. Okay. Yani Janet ntwetwe komo. Hello Janet, my joy. Hello Janet. Hello. My joy obapa. Yeah, Jan. Wadaroma nana akua unim no oye odian. Ifacho me na swame. Wabapa one ya wusu entem asem no say na betumi akirem. En say ye menimi kukoto asase wo faade. Ena wo fere oye se wo pasas ni na me se ya wusu no na die me eto ye die ntini me de me ba se o ma na sa sento ena wo ma ni bi eto ye ento ya me se no na si ye die ne ma no ye ma ye ntini ye fa hye ne nsa na o nsi ma ye e ma no e ma wo de sika ba ye koto anua cement ni abo se wo start enti mu ho ano na se me ye no enkosoma me sister no enti no eche na ensuo ewo eba etoto kakra enti no bra no stop kakra enti mu na yale so bo me sister no e me ni ko tu din ya ga enti no me kwa me frem bra no say sister no yale pa nto me enkohwe no ene eyi no ko eyi na ko so am ne ko hwe no ti say na o sana ka say wa tu su kakra bi wo nti o maje no say ko to dan so ko start dan man enti ade chiye no me kwa bra ne koro wankra me ene okoye tedi ba sa bosum na isa ne frem say I fro bra start dan na me say me ko don start no so mo ba ade chiye o beji 8 million ene won start chiye na me say me frem na me say ba na say no e ko ya chiye o sa ko ji skol na kuya me say le shaduma na siman me sa etwayi me say me de no kaka asante no se mate nje to na makọ na akụkụ ntọkwa na ese me de de asa ja ho aba na kuya aba no so na be ko a na okọ nje sa fe asam no akoye ye wo yeso nje ma no obedi ti bla ta bla no di na tema obodua dua no ka me fie no mbo obedi sa no wo no ho na bla na yiri ko agina ho ana o na pega na skirt me fie no o pa no to ase eye dey ebo sa adua no me fie ena me bra no so gina ho na sinam se bra so wa se mercy enti be o bo se asase ne sika se
o giska no na me me timi so sika no because abodua mo na me timi nyi sika no enti mo na no ye ko hia say ye ko fi sofo no yi ni party en ko hia na ko ka ho ase na fe ye yi asam na ye nka no fa ni sika ye dem man ni ko hia ye ko hia no mutu sofo di ye ni ko ye e de share da say ne na ho twe be ko te mo na ya sa anko bi ma wode last kumpo no friend say wode asam na ba ho na se mo fra na de ho. Okay. Eti nana kwa mame musa ben ma wusu no ono anesi Janet ono nesi modane mamu le ba chai na ada na mami die wantumi ansi ama no papa eno ne asam na ususu say ya wusu no ekwa bi so no suba te say me de ka wantumi ne ko ho say na wo se wo yama sita no let's say who said no why the why you juma na man because the me wudi mani me me de ma wan and ma me so me de ne baye say the ye ne de e ma no eti Janet ekoba se mami sika be ma no ton sase no ene dan no eyampa no fa ni sika ma no into on say ne kan nyina say on fa ni sika on fa ni sika ma no enti emunu na wono no obebo odua no isane brand yes so the scan dem na scan dem many because watena wa ma wanya adwuma na ma isane obebo odua dia menyi sika bi anto isane ka say obodua dem menyi sika bi anto adin fie be say ba cha say adin fie be say asase ne ya to 2012 ne to asase no eti dey say waton de mami sika akogya baabi anase wonton kra ano de se so dis kana ko ja so ba ko ja no o sit kana de won ho o sit le o isa ne we do ni sika be man na me o ka kire me eti se asase ne da ho ana se ya wusu waton asase no asase ne pa de me nya so se da ho waton o ka kire so waton asase no eti sesi ano asase ne bo no ene abo ne anwea ne bloss no sika ni nyina wa ne ready sa no ka re. Okay. Enti akoba asa no wankasa na sembe na aka kire ya usu no sianse na na akua wunim ne pa. Me ka kire ne se wagu mani mase. Me ni mi kunu nyira ka se wagu yani mase. Because this are the same o oyale adwuma o yeso so kwa ne dwa papa. O se wo ba ofom na wadi ne sika na wanya adwuma na man. Wagu mani mase. Adwuma na kasa wo ye no na adwuma ne musika so anya se nya adwuma papa. Sa musika so. Musika na wasa so ayare no sare ko sisa na wasa diska na so wanya dwuma na mane dia na ta ntwa yi ama me so na me di wani mu no makwa ni pa bone fo ase ba nya no kwafo bi amazita no because me da bia wo na wusima ye na wudi we ni ye da ba tan ese ogumani mas eti akwa bi so aduaba na akwa boy odi bo ana wa anya de papa me de ye fa se abufo yaw na nipa manipa de ye bibi nti woni yaw na ye okay obapa ye beda ase anwumere wai Janet so ene ne kwatwetwe nkomo no nim asenum ye papa abrewati Ofoso bema asem enyam se yakobe nkuma konifa na abrantie ya wusu no foso maami asem a wo ka se afekurampa wo to asase no ya na danfu Janet nso esi sudua ede ama esebesa 2012 mu ho no ono de ogina mu se bia be 2014 2016 kurampo 2016 2017 ya so ono wosese abesa mfie nsuni but maami no so kire se ebolo ena bie mu nso no ono so ka kire me se 60 million no eyade ode kwama Sofia okasa ye yebo ne no na okaya me ne sofo ne kasa ne me sheda bisa ne se enti sika no 60 million se wo hen ena okasa brand enya me se ode koto bank that means say ho no nukura bi anyedai MPM wo ho ena bie mu nso na brand ne sa ka twa to se ebra ni nti ne yantimi am voices ne nyina no okata to se maami ya bebo ni dua woni fie na bula ho ama ne ba kwa akoto nso ni mu awu eti se maami no wase wode besia ne wonyina ye ono so de betwa ode sia ono so de betwa because maami ekobo dua no wase ne ba abrante ya usu e ba akoto aburo ni mu awu eto susu se maami na eku ne ba no maami dua no na enti maami na eku ne ba
eti on de sika ne de wonam bisa ne se sika ne say no or the quarter bank I say was sofo ne ho and na sofo no so say me shada bisa sofo asif say me manka de yaw no kan ye na nkire sofo no and na sofo no so say me shada bisa ansent sika ne we and na sofo no so say sika no nya me say yaw so ne de quarter bank eti of also be ma say e quarter bank kola na enfie num na wo kan kola mpo na nka awo interest anka 60 million na me bisa ne say 60 million no adenti na o ka say won tria na no one penny sika ma no ka cha me say ye ni madwuma wo ye mesi adwuma tete ko to on de okwa aka plo be nya na no de beto susu e di sika na mama me no ya wusu no sabre na no so won to asase no na asase no obi a e ma ho nte no de na wonye na adwen say ono so e bi okopa be si ana se bibi na mbom na adwuma wo ye no ye so betua ma me ne ka okoba da sika ni bi ba no no so ye de e ti bi atoto so de ama we se no enti on do se ma me nyina ye wakum ne ba ni dua do bebo de akum ne benti no so se wode ni besi de ono so ni betwa e wo ho enti asem na wie ya no na tell say wonye na adwo so betua ma me sika ya na wasi ano de ma me ne ka so onye kro de be ma ha se 60 million no na emom osise bi si won de onfa nkọ ye adwuma ma ni sika se onfa nkọ ye adwuma na interest aba ho anasa awo ama ne de ho interest na ka ho ntino de asem ne ko si ya no enti on do 60 million ne de eda ho onu kwa ka cham se wo sofo no wonti no se e pese okwaje ba krampo na obekwa akwaje aba na oye se yenye batminim network no se ba bi owo no so ne enyo yabo ye homodin asenke ye be frɛ no so no em se ne phone na dum sa se yo se ba bi akodi ni ntionte ofo so migidi ye se brepem no onu aka se betu na na mo aba ha se num na batasem no ba bi akwa akose o se na akua kum ne ba esendua na obebo ye e wo na bula ne ho nti anti ehwo no de abrante no okay yempem ko yanim o se ehwo no so akwa ya asem bia ku papa nana ya wie wate no okay yakwa odifo Samuel Prayer and Counseling Center awie brem odifo ba akopɛ na mekanfo na mede amawo odifo Samuel Prayer and Counseling Center say ye ka promise and faith anim guase odofo yare ye kranko eda so no wakwantu sem aye bisi basa adwuma no unya bi enya odifo Samuel Prayer and Counseling Center untumi enwo yekɔ gya kwankyere mu odepa bronyan ubetu kwan akofa nwoma fira brochira ba odifo se bra na begya kwankyere se de be ya woton ye beto oso okoto a untumi ento ade bia enye bia emfa emma odofo emansia yembobo no Jaba Family House eho eno odifo Samuel Prayer Counseling Center wo yemfre odifo ewa homatrufo we so akwankyere papa akwankyere ja 0504 588 454 0504 588 454 and 0578 405 519 0578 405 519 and 0265 441 995 0265 441 995 odifo Samuel Prayer Counseling Center awie brim odifo ba kopre kekrede mame hwe na me ma osika ntubotom na ye ne togbe ahabai keke entwetwe enkomo simadu so emra sesia Sompa sika promotion yanko ye first draw no so na me ma osika enshow botom first draw no yanko na me ma amanfo atwade yo wohwe giant screen no kai ene ye kro no libilibi no labalaba ye hwe ene mo bonu sesia emfa emma kama we ne Sompa sika no ye abai obi de ba o sika nyinan kwa duru ba bia wono awate praga yi ba bia obeduru no wagina Sompa FM agwan na wagina we ye Sompa sika promotion koso anetwa first draw no ekona dwie ya second draw ebeba so ansana ya pagya yemu afrim konwa so boa 250 boa kazana na akoto so no yeko akoyanim kasi bruni sano yankonko yanim okay C 0531 702 fatre de getne so ne frɛ yesesia 0531 702 na wode de getna so sesia ede amaye ibeyi abasesia okay ansana de wadie no ebeba no ye ne togbe ahaban keke enko twetwe enkomo
ya na mode togbe ema no ne number no egu TV no so amayen producers mo hwe na mo fa togbe number no engu screen no so ema sa no so pe no wo se ye ne sa e man free say omanfo no efa ene wo ho papa na mo ntro numbers no kura mra metumi so manim kama togbe memo akwaba yo papa pacho bibia boko de boko okay ajuma ti sen bibia kama na aso ye so te sen yeguso amanfo ba kama yeah ye danyame ase ene togbe wo hawo no sebi utu anamo na se utumi ba yensu ye wakunya ye be transfer show okay enrada sister bia obeka ho asem ewa adwuma ma no nyame no kura ni me hu dwiri me na asem o kan nyina ne se na wonu ankasa no wo kwa ananse obi frefre no wo nachi wo kwa ananse obi frefre no enti wo kwa no twitwa nani na anu akoya asem foforo ama nenso otu anamo eba ho mretia wo ya oba hai no saade no nyina ate afri ne so togwe no se wo ko no obi frɛ wo no ye de no kwanya mame di kan chia etiefu okay me pesembe chia etiefu ni ahwefo no medi ye frɛ me togbe araban keke azibrigbo sonkalu kagoka from Benin adie ba ko a ewo mu ni se one wo betumi adanajo na obi betumi afrɛw ewo sonson mo wo giso a na wa start ayare wo betumi anam na obi susu betumi afrɛw kyese frɛ na nipa to mi frɛ anipa no enye ni na na ye frɛ keke unti kwanya obi to mi faso yare ene kwanya obi to mi faso a obi to mi di obi faso a na djuma to mi sei na se tramo to mi sei ni na no ewo mu different ewo mu se yare ewo ho but yare ewo ho no so no wo yare na se yare no eye yare keke a ukọ hospital a ohun beden ebeto enye yare keke a ukọ hospital enya dia wakasa ohun to me ntowda kise obeba ye aperifo ho nti maame no obae no na ahaye kwan ho nti no enya dia ebetumi aka ni na ewo mframamu nti obi bibia etumi ha nipa ewa wiase no enye ni na ye ebeyi ewa sase so bebre ho a edipendi wakasa bebre ho a ebia na se oni oba bi wo ho na oba no anyim osi wonyanye ready ntino onjisika na nkoyi insen no akoda no ya wiase ba sompa dachi asa akoda no obetumi ase wase tramo so ho ntino ayama etumi ha nipa ewa sase so no eye different nti wo a utumi tie togwe amankeke a utu anamo a utumi ba anase utwa usa left na se utumi di senia ye betumi a cheki na ye be hu hawo no aka kyerɛw because ntuma fefefe ewo market atade fefefe ewo market but wan ko fasika adi koto a utumi hyebi ntinu anyama etumi hawo no wo beto anamo nebo so no anipa bebre wo ho a omu mpese beto anamo wo pese wo be si dan a akwagya wo betumi adi tran dan no mu no eni TV na wo betumi ahwe ewo dan no mu no ti se utoni na adi gu ho asan na wo betumi aguso si dan no ana untino wo be di kan ye fa number 1 na ye fa number 2 sana awu setie untino ayama e hawo utu anamo na se wo ba na se ye cheki wa setramu a ye be hu de ye betumi aye first na tamu na ye de ye ba wo yase no wo be wale a ehia se okay wo be cheki wo be ukwa bi adwuma bi a wo be cheki wo ba wo yase na se wo betumi akosuku nsusu a ye tumi cheki se akoda we kosuku a etisen ayema bia de anipa betumi aye wasase so no etisen nebo so no de ye anipa da se no ye jai sa life no nti ade ba ko a etumi check ade ba ko a etumi check ni se anipa no pese obeto ampaboa de a obeka se mese number 42 anase 32 size anase mi atade no mi size no ye se na wo akasa no wasetramo so togbe na chese ade bia bia no e so tu ho na mo ba togbe ho yes this uba ye wade bi wo ho a o gyina so a wo akasa no wo be hu se okay ade we na wo pese wo betumi aye no eye anase eye anase wo tu aso a
how say and a bet me a day about wakasa was sitramo. Nti ayama bi ohwa ni hu hia se wo betu me ato anamo enye se wo nua bi ye tela ne na wo so bekwa kohwea tela debi me say me ameti hai me wale oba kokko because for me wale oba kokko a how am me betu me akomu e wa wo yese no na nya de kitua me yere omo ye 10 nso no nebo so kokko bi anem onina etum yes tisana we yese kokko ye wachi wade yes ena meti ho say no me ndi nkruma me ndi kosua nso so because metadi kosua de ambe wuntem nti aperifonu titiye but in de sikani bread di wasase so no ade ni na akọ togwe akoba ne se obi di obi ka ompeso obi tua obetumi age ama no yes ye betumi age o say obi betumi ade obi ka obi betumi aba be jiwu sika na ojiwu sika wiye no anase obetumi aba be jiwu ka anase obetumi aba be jiwu asase anase obetumi aba be jiwu bibi ojiwu ya eno so wakwan ya obetu anamo abesa tu said ye be ya udi saade no chi a ubetumi ayare anase obetumi ako nti bibisa no na but enye se obi di oka 5 million anase 10 million eno na ubetumi ade aba na togbe ha make mi sika ni mu ya du megia me so betumi anya bi ewo mu no ne kwaso say 1 billion 2 billion no no dia saade togo ni bebre age obi ohokra na se bi anipa no ba sada no ano ye betumi akwa ji sa sika no adima no togbe na adanu obi ka se eya na asofo bitimi ba ho ebe na o chechro mo haban na sunsum mo ani wan kakra de koya aso de yampa se bi utumi yetela ni na utumi ja homa o be susu anipa ho nti no ye wasofo a omu ya peni ewo ho ena yesa wasofo a omu ya kodanso ewo ho nti udi wanu gbagbagbagbagba di kasa na se adia ye wasofo bi ho a utumi hu anyama afa anipa no hu but ye ban se okay obetumi aye adwuma na otumi ye sana de no tie obi wo ho a udi adwuma no brenu a obetumi aye nebo sosoro otumi hu de ye koso afa anipa no hu nti no saa ahode no mi papa odi saa ahode no di mama nti no wo a wo pese wo ya koda wo pese obetumi aye asori anase asori no sosoro anipa tumi ba ni ade ni na no nebo so bat e ba no saa dia anipa no meneno di ne hu nkobo a ti se ofa me koba bi a enu akasa wo nti se ye wo bibia ye betu ya de hoho ne nimu a sebi obi wo bebia na se oboni di kire no a obetumi ahu bibia left to right e ba no se obetumi aye adwuma no nsusu a ye wo ne hutumi a ye betumi ade ma nipa no asem we aye kan no enye bosomo enye se ye beku akukọ ni sa yama no awia se de sebi o nti woni oba awura dan no mu a oho na obehu se okay oho ya okay nti aha ekwan ho okay togbe ekokoba ne se oba bi ewo ba dada ansan wakọware no na so bisu ni ba na akọware no aware de mienu de hin betimi agina pa sa bibisa no eya na odi problem ba papa oba awakoda ba ku mienu asana wo a wo ye be ma no utumi ko wale no ye problem ye how kese pa nti wo a wo ye be ma no se wadwen ye kamadia problem na wo sa kwan no so no na ye problem kitu adenti oba no sebi ni ba kwan ya wo betumi afa so ahwe ni ba no wan hwe ni ba no so yi a ebetumi amana oba no betumi eden agya ware no so ati dem kanu obi wo ho a oba no so no akoda no so ni papa oba no so kosia no so a eno so nkobodie mu ni ade ande no chese problem na wo sa akwa no so na nye problem kwitua mi akasa no me family ade humbi oba bi o wakoda mienu asana wale papa no wiye no na ni ba peni no omu pese mbeba besra no bema ba kuno di bibi adi masa akoda mo ena omu bae no omu tumi poinzi sa papa no muti anyama etumi koso a oba wakoda asana utumi wale no
anaasɛ ɛwɔ saa kwan no so no di sɛ ɔbaa na nkasakasa na wo ne no wɔ hɔ no di sɛ ɔbaa na nkasakasa no ɛyɛ nipa na ɔdɔw paa nyɛ saa deɛ a ɔtumi di problem ade aba ne ade ɛno te na ɔbaa bi wɔ hɔ a na sɛ ɔwɔ akɔda dada a ɔtumi di akɔda no ade ma ne maame na tam biara no yɛyi sika na yɛtumi de hwɛ no ne ade nti aware agyae na yɛtumi ba ne na no bebree na mo saa kwan no so wobisa menuaye a ɔbɛtumi aka kyerɛ wo medase Togwe adabia no samina yi wuta kyerɛkyerɛm amanfo so ebusa na obi kura busa sɛ saa samina na Togwe kyerɛkyerɛm no kura ne boɔ yɛ sɛn to samina no de si wanim no ne boɔ yɛ sɛn samina no yɛ wɔ bɛma deɛ ɛna ɛsan wɔ ɔbaa no deɛ no nso ɛsan sɛ woyɛ ɔbaa na sɛ tam bia no bɛma bi hu a wone no di nkɔbɔ a ɛnkɔsi aga anaasɛ bɛma no ware okura po a asundwe bia ne fie na sɛ wo akasa wo tumi ba na sɛ wo tumi tɔ saa samina no wo tumi tɔ baako a na sɛ wo a wo yɛ ɔbaa no wo tumi tɔ we a wo started di juade a na sɛ wo ne bɛma no wɔ hɔ a asundwe bɛyɛ adwuma bɛma no bɛtumi ahwɛ wo kamakama ɛnya deɛ a wobɛtumi ayi nini ade hwɛ baabi fufuru ɛno na ɛfrɛ no fie wura no saa nso so na wo so yɛ bɛma nso so na sɛ wotumi dwade saa samina no na sɛ wo ne ɔbaa no girlfriend ne adeade no na sɛ mo wɔ hɔ nso so a asodwe tumi yɛ adwuma me se na sɛ mehwɛ na sɛ meyere bi na sɛ ɔpɛ sɛ ɔbɛdi hurɔfo na sɛ wodwade baako na wokɔ yɛ adwuma kakra ɛwɔ hɔ a na kyerɛ sɛ baabiaa bɛtumi ɛdɛn adwo nti saa na adeɛ no ɔteɛ sɛ ɔbaa deɛ omudu baby adia na omu pese obi abehwe omu ni ade nti se woyɛ bema na se ukonya oba na se wosi anu no wo sika ntia oba no betumi agyae wo just like that there be enye sika na etumi de hwe oba nti omu yɛ tiefo na mutumi hwe togbe ahaman keke a yare bi odawo so a ufiefo no na etumi de yare no mawo anase obi di oka anase wadwuma na etumi sei anase wakasa no because unni sika yetumi mfa wo adeka anipa ho ewa wo yese yenye sika dro nebo soso no ye wo direction a ye betumi ade wo betumi adi ewa sase so okay togbe ma no utumi bakra po a wo betumi atwa wo sa left o sabonkum yes ana wo betumi ade sene ye betumi check bibia ma wo togbe ye fa ma no entudwa 0244 4847 47 0244 4847 47 and 0244 506032 0244 506032 and 0244 506620 0244 506620 we eye togbe ahabai keke nema togbe adano wo kan se wo bibi o maame ana papa wo nwa bi firim ana wo wu na wo no eya pa na pese de akunu a eno na wo ka se ne nsabonkum no utwa obehu de kwan kura wo fa so wo ye yes eno no ewomu mienu eno no ewomu mienu ahun se obi o ho a nipa no wawu ena omoasie no nti anipa na wawu a amoasie no still ne nuamu no anase bosuamu no mu nti ase nti e ba no saade a baabi a yetumi sie anipa no wo no ye kɔ hɔ na sɛ yetumi yi hɔ no tie kakra di ba ye wo nsuo a ye fa de gumu a na sɛ wakasa wuti hɔ a anipa no no akasa bɛba ade no so sɛ de ya na ehwɛ TV na kwan ya ofa so de wu ya nipa a ɔtumi kunu ne ade no ɔbɛbobɔ obi ade 11 nti no sanso na anipa no wafiri mu ɛna ye yansie no a ɛno no ye betumi atwa ne sa ade aba na ye betumi ahwehwɛ mu ɔn sɛ ɛwo bi wɔ hɔ a ɔtumi toatoa so ɔtumi toatoa so unua bi betumi afiri mu this year next year na wafiri mu fufuru na toatoa so sa ne ade nti ɛno nti na anyama bi wɔ hɔ a wo check a wo betumi ade aho ne bu nso so no ye ayɛ anipa no ye wo sika kakra ye pese be check bibia sika wo ho a ye pese be check bibia nti no de wo ho de se ye ka se urade ye yakupon wo ho nti no ya mi betumi ahwe ye ni ade ne bo so so no mi be ne mo se yakupon de wa bom ya wuye
nti nebo so no nya dia me ankasa betumi atrase na nipa da se na betumi asɛ mi anase obetumi asɛ mi yiri anase betumi asɛ mi ba anase madwuma asa na betumi ato anamo David so ati me kan nti enye tamo a wo pese wo be kɔ baabi no wo betu kwan no enye sa tamo na wo betumi adwoade unkɔ baabi kura pona sɛ uti ofia wo betumi ayi nsuo ɛna wo betumi ade dwoade nti no krofo bebre ho ana omutumi fi sɛ okay omutu anamo bebre omutumi ntu anamo bia bio no na betumi aba wo na sɛ togo entwɛn ma wo ho nkyere wansan wa hwehwɛ togo akira da bi sɛ ade no ablock owie asa na wo betumi atu ne ho anamo a sa ye betumi ayi safo ade bia ɛyɛ na ye den amaye ɛno ti na ye ka kyerɛ obi asɛ ye ntem na waba na ye hwehwɛ one ɔn sɛ obi wɔ hɔ a ɔtumi ka sɛ di sɛ menya sika kɛseɛ asa na betumi ato anamo di sɛ menya sika kɛseɛ asa na betumi ato anamo hwɛ wo kan sɛ okay di sɛ wonya sika de gu botom asa na wo betumi ahyia ɔba sɛ mame wale wa aka ɔba no de wo nya bi nti wo hyia no a woni kapre krapo a ka kyerɛ no sɛ wo pɛ no nti anamotuo mu kakra no asa na te ase betumi aya okay nti anipa bebre ho a mutumi fi sɛ okay mama nya sika kɛse asa na betumi ato no yɛnya deɛ sa okay so ati de meka no nti no me manim sɛ Yakopɔn deɛ emba obi kwa ɛwa wiase nebo so anyama etumi kɔso ɛwɔ busua no mu no wo yare da hɔ a mutumi yi sika sɛ okay fasa yare wadwuma na ɛsɛe a mutumi mboa so nebo so wo fia wiase a na mo atofunda ka aseu no tabu ahamba keke mi masa kwan no da atwen se okay this bibi be say e wo me hu asa na betu David nti me tia tiefo ni na okay omna Samuel for so the woman said time no I togwe number nego so no ene bi nipa mako se so bi so percent me a chincha me na me lady de ko togwe ya ba se bia na obeka se menfa wonko no e bia me ne number no togwe number nego screen so no na de tie ne togwe akasa e tia wa tu me bi ho ma masa wote won ma nya wadwe so won se ma waka tu me bi abusua na wotimu no we ko enene we so ko wonti ase da entra won kase bibi ni wiase me de bia me kasa ase moyi wo ye nipa na te wa wan kasa wo abrabo hwe wo fie enoma bi ekoso wo mo anu mo wie suku wo classmate fo hwe no nko ade be bone na waye wo wiase edu me bia ye wo beto won ha de wo dwalo ko otimi sesa wo hyebre na nim na wonim enti togu akasa wo de ne number na wo no owo ayi offense ayi togu enfa bonfa ya kan bonfa ya nam nipa bebre ni sa asante achim se bonfa bi wanye ho wo de me se wo fa achan okrum adwoso road achan okrum kura eto aso no bonfa ho ane wo fa togu number na wo kwa beboa ene togu akasa na ne woto a wonse ne twi no se wo tie mu ye pansem wo ka no esisi so pepepepe abrabonya ize sa abrabonya ize wo akwantuom se bi wonko a wo kwa enye ye obi ti abrochire okon koko sika ene ye ton ye de ma no wonko akodu a waye ka nipa wa abrochire omo ye begge se omo pesika de atwa ticket itu de okọ ye na nansa pe no wo besi da no chen no efie nkoyie bo modi to na mo kwatogu a makeke wo eye boko enso obi wa woko nim se sebe mi koyi na dabi baby a woko ni etwa wo mene no ye kasa mene nye se wuti wo sika ye je wo no masa entra okwa na nipa tra so kwa wa wadiem nko aden bo modin togu aba keke ofoso fa number ntudwa ne enko okay ye fa togbe emma no ntudwa ye bre no aye be 0244 484747 0244 484747 and 0244 506032 0244 506032 and 0244 506620 0244 506620 wait any togbe ahabai keke nema Yakopɔn bua na sɛ ebia na sɛ obi apeni na sɛ opese obe invite me na ma ba ne ho
aba be ye bibia ma no so a I know your home service. Yes. No okay. No dey akwenya e wo ho. Okay, to be ye beda say. Me akasa me personal number na nipa no be frɛ me obenya me no. Eno na ye 0244 0244 48 47 frɛ me anajo anytime bia dia. Wo beba. Ye betu me. No okay. No okay. Eruti nana no mahemfo monhwɛ na monkoto gbe aba keke ho. Empo odi akonya ba se umpeso be kona so e ho na said ho na beba na bibia be konka ya yenko togbe aba keke ho efiri se ewiase na ho kwa eno ti yenhwɛ na yemmo ye ho ban efiri wotamfo abonsam ensem hey asam asi wa santimam na asam asi nyina ne se ye yotetetu bafo na nwumire ye boy yentabam no yano ene fade eho ena na akua ekoto asase sei ena ekosi ye odi fopo kwabena Medasi papa na asem no emu de kakra na minya ba eduabo no boy no na eni kwaze kokodane because duano enane sa yaw bra duabo na woro ho de wajapade etrafom na obodua na o dane a ye woro ye ho esa so de ajapade esa atrafom de tosumienu esa se wo free nipa koro no a obon duano ebegina ho because eye tam kese ne wapo a kire hunhum na nanom ye nane duasa ubo nipa ni din ana abo dua no eno no ye fre ni tanua nipa ni nyina ho but we should according to ye nua ba ayabrote kasa ne kese ne yire egina ho etinye ni tanua na gise obo dua no ba bia obo dua no se ukon so ne so a ese se nsuo ne sasoma na ewuro ho ebodua na bra nipa kro ne wo ho 2 busum na akoso akobo ne sike ne third dua no se first one wa modi de kusua na ekohunu ano enti efa ne second busum ni fi no koye no na etwase wo saso frɛ bra no sei sika na nkasa kura no bra se yenua bay yankofra brantie na nkowura antoa ane busum ba ko efansen konfo ye bi ho amia ko hwem sa brantie ni amma konfo no mienu nyina sansa brantie yi ebia no ho san ma me giska ya ere so da asem kese beba yes ye hu asem de kanza no enti ye fen start say se asem bi ba na se e wo se nya ho abotra ye nya ho abotre kete chobe mo se o kwa kai se ebedi asem FM se sei wo hia usika but asem da hu mu no wa dwen wo se bi esika no eduana dani ba me nkore sa metie di ensema wo kanyina no se obad ne to etrafom pe kasem bra be esurafa asasafa kwamna ba bi ehu ene se abrantie no se faako a abura no a na akua ekobu dua no ho no abura no ne batum enti ho no hunhum no yenhwe hozu yi ho no mentimi nkase obodua on se ubusa na sembi abufu ba de we obisa fa nsuo ahwedi kura na eduabo sokosuo de we sokosuo ni mu no umie wono o but eduabo oso di hunhuna bra bi no trakem ana osi obesie no okona no otwa sofura aka etu obesie no okache metin se on se saman metin se da bi otwa sofura aka sana bra no kura kusua no oyi kusua no ma metin se ohunsom no so no de 2 seat ne so o de 2 seat ne so okache ne se mate owura mimi si wo so amya na mo wudi sofura ya o de mesie oduro yi kusua foto fom na se kusua no mebo honia guy no etika meeting ni hunyansa e de balance mana aka ko so fa 2 seat so ko yi na de ko o ko duro so fola no be yi bo so ko hwanim e yet fom bla ya e wiase ehu o eti duabo ne ye bo no ma ye hunu sa asem si e bi di asem eti maami se ye hia bra no on kan hu se duabo na ne ye bra ne betim ni skaba bra ne beka se bi modua bia but asem ewu eche se me maami bibi wo hono ma duane na ne ye e ko de to
ye invite Brano. Anti Brano, ye invite no. Okay. Na emphasis ye blasa. E da some kasa na ofuzo. Omna Samuel. Omna yakọ med Brano. Mame, ye be invite papa no wate. Ame Brano so. Ofuzo on say the mama be kan ye. Me gidi se tiefo nyina ATB. But the person me kan nyina say asase na mama kotoye no. Dedi kan asase no enya asase papa. Enju masase. Meba. Mame masase. Yegusu aye the person kan nyina say obia o koto asase am obibia no mesrew. I advise na me de mani pakro. Eso hweye. Katacho koto asase bi. Aha, obi na koto asase na obeka check katacho. Ye di akire koi. Ye kwa nipa no na ye opebre. But obi a ukoto asase bia na ye opebre be nwura na afuso no. We intelligent ehun say oye nsuom. But ye koye no nana na oton asase no de man nipa no. Nana no ase nipa ne pam nsuo. Ba nipa no so oton asase man no. Seven predu asase nsuo ye nye kinkrepe onye sika bia. Ye de 9 mia asase nsuo na nsuo ba. Kata chose nana nsuo na bosi de be o nipa ne pam nsuo. Ese pam no twa no. Fa nipa ne sika man ye nanto. Yentua. Yanto. Ba ye nwia no se wo tie na e wo mu se maame ya bodua de. But e kwan bi so no me tu no fo se mebo te se de na maame kan ni ade me advice no. Ene sa no me ne se no ma bi ko so ntemu a ke bi anka nuru sa. Na maame nka sa se mo se ade bi a ye ya ye se ye de ko surprise bi a me ma ene hwan ne bibia ene surprise. Se bi kwa ka kire wo maya kan goduru sei. Se sika sister yi wako baabi akobo ubodua woko wasa akodane wasa akoboka baabi akwese konfo ye bi mi na da so kotua sika Sompa FM meme kire se woko ho no se kotua sika enti sa no ma no duabo na wo boye no mame oho ne de na se nka onya abotre wo kwate se de na menwane ka no so ti ase sika no wo de beba ba se no unti ehyew ampa twede ye to na hin na esu edu mebi ho a wan hwe yi a na ukoye kosa sa kotoro se ye kan ye ke wa be kan wa se mo se ye nyewa de ma se ye koye koji sika na de shonsam ye ne wani ni yi enti se ye hwehwe mu emu se duabo no emu ade na ye kama enti sa so mu duabo no ebekum kwaku ye betu ya safra brante no ye ma ne pompono ha ye tu ya safra brante no menka menkasa nemum abrantie ye wusu no ye utententu ena paso pangoma so no ye nye no mode nemum ni yim sede be ye maami hu beto no na wo ye wusu uso hu be sound enti ena dwumadi ya tra so enu nti no producers be twins afra ye wusu omra otenzo omra na ye hu kwan be fa so se wutie ye so de a ye hwese obewu ena ye hwese maami so ho be kire no what am I say? Enti ya we die a word to a wise. Amakura mama na ro besan abo. Na goduana bi na ne. Etina na mi wuram se. Na ubo ye no a wo dane ye no. Tie na ade ko dane ye. What am I say? Mama enti ye beto aso ama wate. Dankeba complex ye ko se ye wo yade. Dank say wo ba ye no fie dumie nsani o manfo dodo no a ebo ne nsem e ma no hia Dankeba complex ye ko pachi number 2 ho e no benya nu papa anom ye du wura mfidiem danke se afidie no be kire ba bia yade ne wo no de hu aduro akan wo kire pachi number 2 City Life Hybrid School no chemu a e na Dankeba complex wo 0266 593330 0266 593330 ana 0244017556 Dankeba complex ahutofie and a make come for Nandiama wo wakwantu semina fakoda your destination travel services omo ena wiye brim kotofofora wabam sumu omanfo de wakwantu sem ekoda no broni krom fa he ena peso kwa your destination travel services ontumi emfa wonko omanfo dodo no a ena ejivisa every womo asokoma pon oni asokoma borua bank no eni di hwani mu obesmense ba clinic pe yenko ne afia kontu sem enko dano 0257 298 084 0257 298
084. Your destination travel services as a common pon. Dr. KKB Herbal Center. Yanko to Yadiana say the veins doctor. Oh no, Yadia Bay and a Dr. KKB want to meet to us your mouth. Was say your brand new tontia diabetes kruno obema na wu ma yen twa answer. Oye adwuma efri dwada kosi memeda ewo kumasi kropoma ene na so ye bia anopa no nwotwe no num so na wopon na kumase so amemekom wone oben assembly no ana o assembly no achipe eho ena Dr. KKB Herbal Center within Juma tema come to 25 afu Kenya se number 2 Techiman ubehunu ewo ho Accra Weja Old Barrier ubehu Dr. KKB at the paneton wo na uto ade paso so emfa de wote ho doctor say bramianto chia ubetu ya de no ase e de amount 0557 346 080 0557 346 080. Yanko Dr. KKB Herbal Center ni kutu yade na se yanko pe agan no bi enom efrisa akatima kapia grono agan beboa ama yetumi agina so ate obema watenka no enye saa no ba so watenka no enya eye agan na ne gangan Semester Herbal Clinic na akwa ubenya bi ato na watumi atimi anom bi ama woyire enso ama mo piafo enuti yemfre wo mo ewa homatufo we so 0240616061 0240616061 ni ekoto agani bi was Semester Herbal Clinic. Ya kwantu seminar ye de ko ne de akwakodan Express Group. Yesua de wa abrochire ye koye dwuma wa abrochire Express Group Canada US UK ehefa na Express Group otimi emfa wonko. Ye nkotro exams ni bia Express Group ene beboa wo sa kwa no so. Kumase ha wo wa Accra Tema East Legon takwade sunyane tamale bibie ni Express Group anwanwasem ko a na Express Group oye ye mfre wo mo ahomatofo we so 0249 448 0249 448 Express Group Wofrel chocolate luxury Bakumase na kumase abo ba no wo say ye kwa chamna na yakwa kodidwa chana na yeku ye kwa ni akwa kodidwa na num na nsia so na nwoma wakra free china no na aba wan kasa to ade free china na emra fefefe so na sa dwumadie we 500 Ghana cedi na woje na wode ama wo mo no register nwoma be kon kai pa e de ama na wo se men kan kire wo say Jisa number we na efre wo mo fa ko obeye no nyina na obeka cho 2728 bosumi we mu a na wo yesa dwumadie no wo fa ko a wahye se obedi sa dwumadie we na anopa no ndru ekonomie so na wode dwumadie no so a obewie odofo chi wo mo number no na efre wo mo 0535017821 0535017821 and 0508931230 0508931230 chocolate luxury the dwumadi a wode aba eno no odofo yenkon homa ne so sisi samne pu no ya doso na yenkon emfa enko enum 0551931931 0551931931 0548931931 hello Yeah. Udi baby afrefri. Okay. Yee. Yee. Ebreniko. Ele bibi akuta na se benko pekile se go ba ko ansanya ka ba banje nta se dia bona na mebo eye ba adia na ani aye kile kinde me sketch ofa ma me na ja ba ni na so no onye nta ma no ama me nta se onye ni bia onye bi bia man kala te pati. Okay, hello. Yee. Sompa ni akatu apantiu. Obi ahoye.
Papa, and you made the Yame on Shamo, when you are Pamoye. Like I can't make someone say, Odumanza after a Yausu, Yausua, Yamaya, and yet Sompa FM. It's on the map of that. That's my princess. I go get Cana. I ran at the Oyini for Asaba. Nemum, the Papanaba, any year, a 3 year, did say, we are come up to Yama. He did to me at now. Okay. Hello. Hello. Baby, I'm free with you. Yeti Mpe Nipa. Oforisuo, Mpocho, Mbele Jiba, wali the church of your Mamma, order of one na Okon Okademian. A Demian, you saw one word more than that. Now, assassin so Tolia. One chip upon that. Open out tonight, because I want to think that I think yes, Sompa. Okay. Hello. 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 Hello, I'm Bachelor. Good evening, my Joe so about pa baby a free day. Bachelor, your friend and make us free as you. Yet you. Bachelor, you made boko. And then first will be from Kuman Council of me. The mamma that you saw party and the queen came one from our yard. Ah, I do so bad the more come up a young no usher into some mother. More. Not more for you into a year. Yes, I agree about you. If you say dressing for why, dear, we more, madame. Why? Okay. Okay. Hello. Hello. Oh, dear Nessie. Me homano, have my dream. Hello. Good evening. My Joe so penny powder, baby, are free. I told me, Jimmy, to say, not dear. Look at a car and say, no, it's a butcher and I'm calling D. So, I told me, book a crack. I won't have granted I so far. No, so to what? And no, the two can be anymore. And as I say, I'm going to be the same. I cut the floor and some making. So, it's in the air, so, and I catch the winner, but no, at the shade, see a money maker summer. One 5 days, and chopper, come up, and no put damage. Okay. Young fat Nina, Asia, Enti, Mamma Kawakoma to Yamwate. Na Sompa Asem Mpe Nipa no wankasa adwuma ya no onse wo ho adwiru papa enti no kamakoma to yam nyame hye ne ho ni monyamu a bema wusu ye ne bekasa na asem no ya penipo masibre na asundue aba enti adwobre wate noke abrewati ya Oforisuo bema yeda yetiefo ne yahwefo nyina asena obi a wo asembia ha na tete no pese eboa epa no masibre de ma no on Fre and May 0546 883287 0546 883287 another 0243 58 another 5878 0243 58 5878 another 0452 0955 93 0552 01 0955 93 mu bia be free bia no ye beje wo so na ye kwai die abratia so boduam na ye ko Sompa sika promo okay no so last draw no ye fa sika ma manfo nhombo to mansane asore eno na e ko na eye noa
Ayanko Sompa Sika promotion. Last draw no no. Last draw no na yanko emfanko yenem. Amanfo hia sika o. Sompa Asem Mpe Nipa maka cho say entoma wo bianko to no. Na mama na drusu wo botum. Na mama na drusu wo botum. No na ekono no libi no laba yanko emfanko yenim. Sompa Sika promotion. The obedi no we dey wan hwe be jana ho akọ. Okay, 0547056. Now the 3 digits na count 0547056. 5 digits na count abrewatia. Also, be my for happy glorious birthday. Enko fama mi ankasa me boss, Mr. Yaw Osei National House of Chief na nanu mata konya beja kese ye no wo oh my God na mu hase no ma watena ye no e wo menhia ono na ye research officer panyipa ya wo hwehwe mu nyina no wono na etua no ne ye boss wa woda me kwaye me national service wo se de osigije me so se nua ba no na efe dodo nte ne aye wa woda me so nya me pa na de ma Onyankopɔn koso a no mo ho ba omo akwatenti ahoden ene apomuden wo me ye ne madam ene nkwada ne nyina se we love you so much happy birthday to you so eno yo ko ba kofi ye boa ye ne di dwuma ewo eye Sompa TV Sompa FM ase Miss Francisca Bano wono so ewo oboase ne ewa woda osinya mepa ene osrama Onyankopɔn koso ama nkwatenti ahoden ene apomuden wo happy birthday to you. Yes, sorry so papa na bana ofo so bema Emmanuela ejenya ko ababa wei ono so odo papa paye na sabre ya ye kase ofo so do ani kiremu ewo eye St. Patrick Nursing and Midwifery Training College wa official was or general secretary inteno ya moano na nsanka no ya Asem Mpe Nipa so ye better home for so ye pe midwife bi ama na ba da mo ye di bi so ho de ma ye inteno so we election no was just so we ni tell ni mo ye du general secretary Emmanuela ejenya kwose ya ye ntoma no na bibia anko ye fa Emmanuela Jacob ta wachi wati enso ye ta wachi nti no shake official training midwifery Patrick yes me kaina me meet ba ko chade ho Reverend Father Patrick Bodu I mean we say Hubert Seminary Matinti Emmanuel ya ta wachi bibia be fine don't shake ye wie yanko okay brana ya be ane de Sompa Asem Mpe Nipa no ebesi ekuafo wokọ adwuma wo pon sabia ku sabia nyado aba adwuma no se wankọ pension homgye mu a wo hwere wo nkwa ni nyina esi hwa na chese obegym apostle na chese obegym ya so de akono Gethsemane our House of Faith Ministry omo ena de nyame asemu a ehwam papa ebre Osei Aboagye na pamfo ya kramo ye ko long time.